nana Yaw Asante Asem Beba Dabi Akakune bete onua ori abe akusie ati quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi Yesu woha yanbisa Peter oteka Asem Beba Dabi woha wuko tie hefa piao na me fa buku ni me share scan na me try any date na chese ensi ko bi ne de ne so ekosi obi kunu ne de ne so ana ma antenanta o call ya o check scan date no date ne nsi ko bi ne de so esan kokosi obi kunu so enti maame keto adi me hu ya ka kire me se wadi watimi adi manim ama makwa akohwehwe be ma oni ba oni yire na be ma na je tun se woni me na enyim ama na bo na busu amane na afei dia me se mesisi we na se we na obi kunu na me pese me de manu a ne nsane ni nanye ti mame so adwe ba me tim ne se me hu da me nyem ye ndru ba bia na me yiye nti na me nim awo no enhyehyɛ ye da ho ti me ya se a obi nyinsan de ye mfa ma obi ba se ye obi kunu ne de wo sa me de na ade ma no na de oni ba nire no me ka kire me pass mi na me ka kire nti mama me keto aye se ene esa de me kan kire boy ne se nyinsan no mayi agu ka kire ko bi no a ne papa na tobo o ma wadwene se ka kire ko bi no se nyinsan na amode beto nanim no aye dey mayi ato agu se be ya eho na chi be kata boy ni hu se ne ba bi wo me ho a kire be kata me wo nyame ani me wo ya ne so ye me operation wa ntumi an me amantumi an nti na adwi kosi se anam so ye srem ni nti na o se senka anya me operation anka me force se me chim kura anka mewu me mba biem na ba ma ne cancer ti e fro operation honom no wanka bibia me ye fro hospital ba wa boka wa ye bibia ye no ba fie wa start ma onyim nyina ono ana na hwe onyim no ono ana hwe me akwa no bibia from begin na ahase nyina nkosi ending nyina obi kunu na enzi ye mo operation ya me ba fie no ana ye nya 3 weeks na ba mu say because we din kan ka sese ye ono a mewo bokọ nya ono nti na adwen ye ne ntama ne koye DNA obi kunu ne koye DNA ono nyina na ko DNA fo ni mienu nyina na ko DNA fo eno omo ye da eno omo share ye da a date ni beba ye nko omo office won ko je results no on be send afa ye phone so ti ye send ne de ma no ye send me de ma me no ye ba no afre wo mo no abisa code na wudi be bie DNA results ni mu no na me frɛ me de number for krampo frɛ say omo mfama mo si da bi gisa number na me de ma wo mo office ho ne no a no betimi ya use dia na me si yo ntime na me chepu ne me hu so me hwehwɛ ya na me de sa number ni from no me ko ya se ba ya na nye obi kunu ne dia obi kunu vindicated baba akoma me Asem Beba Dabi me Asem Beba Dabi baba akoma me bio Asem Beba Dabi enti obi kunu koye DNA na DNA ne ba ye no na nyinsa ni nyobi kunu dia na nya ono dia ye nyinsa so waka kire ko bi nso se wayiagu enti won delete wo hu bibia akra mfiri ho na da me de maka de me mfanya me je na nadwo no me ka ma nya na me bo me ye ne papa na ne John de me de ma 1000 o de ne dia na ma John me so ye John wan kasa mu John o ye dia o ye John oye dia ba so ye John obi ye John ase a kire sei o ye jimi mame me ye ne ka kire ne se wo ma me yonko da fan mu fan fa ne ho dam papa pa bi so e de ma be dada moto me de matalia se wo ma ade a che John dey say you obi din Rose John dey say you obi din yeah aja nyame shirawo ami me da body ase ona boy asida tosumienu akoma mu mpanyimfo ne wa bejafo de tosumiensa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yesu aka kira me nuanu a mu ba ne se ukọ awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukọ awale bisa na ye nyinkyerɛ se wa misa nyame a na nyame anyi ankyerɛ se oba we na ye wodia na se uhwe ne tu ane ne nufo na nanim han na se wodi akire a
Asem Beba Dabi enti wo mu hwe yie se obi kɔ awale a ɔmmisa Nyankopɔn se woni Nyankopɔn na se busum na wosum a se wukɔ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyerɛ wo se oba na awukɔ kɔwale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kyerɛ na ko ane se wonkɔ hwehwɛ awere bla no ma ni ba Isaac no ɔbɔmpae na otumfo Nyankopɔn kyerɛ no ɔba pa a ɔsɛ ɔware ma Isaac na Isaac anya ayere pa ɔne ne tena good timi da awurade ase yes ya da ase aja nyame nhyira wo amen me da abɔde ase ɔna bɔɔyɛ aseda tɔsomienu ɛkɔma mu mpanyimfo ne wa Ernestina Papa. do you respect your husband Me bunu. na afei de na aba Adekura ma ebu emba mu ne se wa wale me. Woni me abresi fie. Wodi dan na han ama bla ne so han. Yedi ama wodi dan na ama bla no. Ama mbisa wo se ha me ne yesa ama wodi dan na rent na. Wo ka kire me se wo so antenam. Antenam na tam so an na wa ye den na wakọ 3 rooms me hu na 1 room na osi ye wudia 1 room na osi 1 hu na asam wo ka me bro bi na esi 3 rooms no Ernestina entenu o ka kire wukunu so o mekoto anim na wo mfa na adwuma ma no papa adekura me ka asanu o bla no me buano pa cha me buano pa etu obekoto wanim okoto ye o ma ne tene ne nsa e na aka asa wo de na adwuma ma no ye nti na wo ka asa me buano pa na adwuma no honom no yakogidi yedi yakọ honom no na adwuma no honom no onya adwuma bia bema no okofa na mane beduru ye no me kunu dwuma sai ye me na me koso me eba ma yedidi ama me kire no asore na okoye no awo apaaso ama omudi ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra ente se me da na bibi eba me ma adwuma bitime kire no me kunu fa nche na aboba na fa kopete gu ayi no me kire na me kunu onye adwuma me se free ya munyina tia paasofo nyina mu tia me bua me kunu oboa no kwan ben so na adwuma se ya na wa ye dai se me hu bebi a mitime kire ne se da ya de we me da bibi ba Tag 102.9 FM mitimi ya kwaya wo ho ade o ma me bodua wa bra o mpene so o mpena ware ne so pachan Asem Beba Dabi. nim do kamin nyane hwe hama no fire no nipa na opata esi jaje ba kunya we nya ogina mfimfini nipa na ye so otwene ho na no sete ade mi aso obeto ade ne de demagimani ko o minim do timi ye opeso semi life o wi asikrampo chese be oba bia ampemi o semi krampo na afono me se o je menene ntamu no twi na obi tene ba bi na se oba bi be wa amede a ene obedam agime obedi medam sam no opeso ye me peso opomani baako minim do timi ye nti wo yes anu a wanti manto na mhu se ko to abomi be fo waso ntema damage mi sisi ye na me ye na me so ne nsa na me gi hama nti ne wonpɛ so be gem ti me ye hama ne se gem na hama no ano no fa ne nan enim ne koto o se me ye ne sei gem ne fa ne koto gem mu ya ne se apagya na yi ne skirt nsi na ne ha no awotre me kura me yam hye me se ama waya ama wo plan waya ama me plow because me plan say that say ayon say me de hihye no on de ntronko a Tag 102.9 ile
odomankoma nyame ayeyie enka wudin na wiai odomankoma nyame enase nkamfo ne ntontom ena yedema udin kronkron no adofo ne adehye awiai yebema yenho yahyiehia yebema yenho aha na yama yenho nso akwaba aha eye otek 102.9 FM sunie ena wiai yasan hia bio na nedai yede adesua ne adekire dwumadie no ena eba abesom na dwumadi a yedie da biara da se yehia se ya asem krope ne ka yese yedesua de ebrekro na mu ne yede kire yenho nso ade enti na wiai a yehia nokre momma yense yenho se ye ba besua de na ya kire yenho nso ade ewa afidikase yi so awia dwumadi a yedie ene ye dwoada ene ye bosumi dumienu ne da etoso aduonum yensa awia brei ye bema yenho ye hyiehia na yama yenho nso afinhia pa ede aba afidikase yi so dende se wo ba ye Facebook ne so ana wo ba ye YouTube ne so a dwumadi ni streaming live wada ma se ye Facebook so a eya she maunuanum nya bintie na wonya binsonhwe na se eye YouTube ne nso so a copy link no fama wunua na wunua nso mfama ni nua na ye nyina no yensuasuade na ye nkyerɛkyerɛ ye ho nso ade na awiai ye wo ye nua no Be Love Radio for se wo ba Spain abuchiman ni mu a dwumadie ni streaming live e wo Spain ni man ni mu Be Love Radio so ena wi Be Love for amutie ye na mo monitor show ni nyina Nyankopɔn hyira mo na ontomo nkwanem oba United Kingdom ni nso mu a ye wo GN Radio wo ho ye wo Patmac Radio wo ho ye wo Abawa Radio wo ho ye wo Amansaina FM wo ho ye wo Brini Radio ene ye wo Sahara Radio ena wi wo mu nyina nso wo UK man ni mu ena UK fo a mo monitor show no nyina no ye bema mu nyina ye hyiehia na yama mu nyina nso aha na yaka ede akire mu se dwumadie yi baabi a wo no o join a wo nso do wadwenkyere betum na yaje na yakan de amawo ene ye wo Kings Radio ene ni TV eno de ye wo Paris France abuchiman ni mu ye wo Dachi Hima Radio wo Denmark ye wo Rakus FM Belgium ne wo ye wo Sahara FM eno nso wo UK wa ene ye wo Sky FM e wo Columbus Ohio United States of America abuchiman ni mu ena wi won mu nyina nso monitor show no live medin de Krobea nana Yaw Asante ena wi oji amanie ena wi apesemakana nanie awi Krobea jata menim wadi ahia hyane nso sensem a yede bai ene dodo na nso ya bone bede ede agu yententa afidie ne so hwehwe www.otekfmghana.com ena wi ensem no egu ho sa wo ba Facebook ne so a amanfo wo ho sa wo ba YouTube ne so a amanfo wo ho ene ba bia wo hwemi bia no na wadwenkyere wo de atum na makan ewo afidie so live e de amawo oba de achia me awiai akwaba ya eja akra umpom te sai Nyankopɔn adom me ho ye pa akra na nso so adom kro na me nso me ho den ye de Nyankopɔn ase na ye adwada sa enadwei ochene bra amanfo nte ye nka wo teke fembio ye behia biewu a just 2025 na yesi afifufuro di mu na ewie ya yehia yi ye buro nyano na ye die se ohwe afia owura Kofijob contractor evangelist opanyini no ayade wayade in fact sebe ye kwa ye bai adofo ni adehye se wo sika na usika na nkasa eyisika mum I'm telling you obi oho a sabre ya ye kasai owo bibie bi owo I mean bibie bi ewo wiase a wo we nanso ni sika no eyisika mum nipa nim no kire se de wanya no onua eya ye bi faboa afoforo
afoforo ebo din ewo de waye ho no eno na pagyaw 1 2 Nyankopon ehunu wo mobo na watum ede amaw 3 na dasa ensu hunu ene pa wo no Nyankopon ye ma wo no de wo nso waye de ama de hye what ya say na ebi awuwei sebe onfa nye hwe da bia meka sa asem wewu afidie yi so sese uwo bi na wo de boa woni a eni bia unya ne moroso I'm telling you kire se unya bie no obi twap money aba be hye obotom enti Nyankopon ye hunu se me ma enipa asomasi bia we twap money shen botom we die shen botom enti asasa me boho na otumi nya ne moroso se beya onu so betumi atene ne nsa amana so sa nkrofo ni nyina so na meka se mimi ni bi mete ha ebia de obedie kura no eden obeda no anya bi de am obi se nye ebia aduane bi no wanya eno oni ni nua cha eden ndi so wo Ghana man mu na uye sikani na se ubia eya emane haw se wonso bebie wonsam emane haw kura se wonso ubebie wonsam se ye ka sei afia no ahia ene ye December 23 na 23rd ye wei se namwo so ema obi srea ni wure fi ebia ni kunu bi ni wure fi ni yiri bi ni wure fi ni wofaase bi ni wofa bi ni papa bi ni maami bi wati ase kire se akwada ketwa no ni papa ewuo no akwada ni so wo ye kete na ebre bia sa akwada ni hia sika no okọ da mi pesika nam dia koto wo se komi wardrobe ni mu saa no oka kire no komi wardrobe ni mu kire se ni mpa ne ho no wa ye empada kanketua bia yetumi de document ni ade ahihye bi esi ho enti sika wom enti akwada ni bebusa na o se ko ebi akoyi 2 Ghana koyi 5 Ghana koyi 10 Ghana koyi 20 Ghana enti sade no aka akwada ne ho papa yi tu kwan akonkran petre kaya papa ne de nam ena gbonai ka na kwa akohia akwanhia ka kese yi bio wode akowura se papa da ya wansori ye asem wasi akwada ketwa de wa yesa akoba wonim aman kwan bɛn na akwada no betumi afa so sebe na wo hia bibia wotumi anya afiri papa ho enti dako wanhu papa nanu wanhu papa nansa wanhu papa na wotwe aba bosome de na ekosu sabre no na wode ahye ne papa asese da ya makwan a eya amamisika na memfa nkoto basekre munti asem American yo papa se ya makwan a sesei amanfo amakwan nkwada no bebre ya kunafo mma bebre ye nyankama ono mo amakwan wo mutifie enko nyanko beko de papa ho papa ni ho onyanko beko de maame ho maame ni ho ankonam wono kura tie a wote na bi onene na na bi woni busuani bi na de akwada akro ni namu no woto nsa ya ka sa ni pakro wate ya ka sa ni pakro I'm telling you ya ka sa ni pakro sa wo papa muda me da bia meka manya father love wo wiase da say say be me teteba no manya bi da nemum me maami abna minta dane oba bema o play the role of bema esa play the role of oba kire say me papa wu ye no na me wonfie miensa 3 years enti say ya no te na yenya dada papa manya bi enti akwada yi die yi wa makwan onhu ne papa obusa ne maami a yenka hwenkyere no obusa obi oben papa no a wonka hwenkyere no okay ono so makwan papa na kyerebo so obeto basekre so de ama no enu obusa papa ne bibia o se kom wardrobe ni mu ti akwada no dimirika enu ko wardrobe ni mu
okoduru wardrobe ni mu no neskan hyem na emum krata bi a yatwere obi noma aguso na yatwere aguso se wuhie bibia fresa noma wi eno na na hye wardrobe ni mu o sika nim sade da bia obusa ne papa ka se ko wardrobe ni mu ebi wo mu no enei okọ wardrobe ni mu no emu awe na emum eye krata noma aguso ni yatwere aguso se wuhie bibia fresa noma wi ene guso na akwada no kọje ne maame fon ode ya dai wo se me de ko bo game enso no oboa ene okọ dial na ma no a ehye saa wardrobe kuro ni mu no ene ofre hello no obi afa na nipa na busa akwada keto no hwa na ekasai o se ye frɛ me nipa somasi o se aha o se makomi papa wardrobe mu na watwere wo noma atwere gusu sese mi hia bibia me mfrɛw o so papa ne hwan ene obo nipa somasi din wo obi de bejao but adwi efutio ensemoni ensemtantan ni ensemfu bia yaka wo nipa ni wachi nti uni nipa na busua nyina ayaka asemo ya mekan true life story na meka kire osa no uni nipa na busua nyina ayaka but nipa no ode ne yere ne majao nipa no ode ne kunu ne majao ode ne maami jao ode ne papa bi jao onim se oto nani wo wiase a ento bia ni munti ene ode wo hye ho se oni ho a boa no obo papa ni di akwada ni gina so krache na ofa akọ ni nso gina so na wusu oso opede ose mepe ba sekre anopetututu no oto ye de koma sa akwada no enti ene wo dan sa papa ni bi ate de nani da so asa no eya mani da so mrem yeah de woni gidie no eya mani gidie nyankopon wo mfiri suru musoro no ma meboa nipa wa asase so nehi india ni be ka kire no ensi nemom odinam nipa so enkane tete hono ya papa ne nananom Abraham kukum sa abredi o madane kukum wo ma penso no ena na nyame tumi ni won mo kasa animu to animu sese ni hobio se nyame beboa nipa odinam wo wa me kasa ahun odinam wo so nti ene onso ma saa enamoso ni bi mfawo so se ne ene afa contractor Kofi Job ene ne yere so aboa ni pampempem be o take fe bani mu wa nyasam getwa o eni pampempem wa be bodompem e wo fidua we mu no nyasam ketwa wonso be that agent na nyankopon fawo so this Christmas no fam bless you be obo akra in your own kind way enye owo nkwana wo bless somebody bless it obi me afiwe nipa me ko bless no edujama bema onene ma ekọ asori adwuma na ne yira kra no se wo kọ ne maame ho na oba na ba wafre ni kunu ose ne yesofo ukokrom di agememai fa wonu mu dikan na sofo age nkwada ne de wonu mu adikan na wodi sika tato oba ne mfanya aduane na ono nso ya asori adwuma nche obeba no aba bididibi na krachi timu to so ba adujama kwan tempo ni sunyan kwan yi so na odi abehwe ho bran owura na nsori bio wangu nanso ontumi nante oba ni hunu se ba bi ade na duro na ye den no wadwane agya be ma ne se enyo ono na ebe ware be ma sebe no watentu bini omfa nchebe ti wadwane ho wadwane adio ading Yehowa ne yehwefo bless somebody oba de just 1 minute akra me da se ye ma yetiefo nyina afinhia pa na ye na ewura Kofi Job nso so ase wo ade a waye me pie onam uteke fem so aye no enyasem ketwa kra bra me pie fia ha na me hu dom agu am yam hye me se fia da me tu kwan
nti de ekoso bi asa akora menimente me duru adai yesise ni sei ampa owura na ba wabeye owura Kofi Job wadi kan yo na won so owura Kofi Job de wan de nipa be apem na wache wo ma de won so wo de ne nnura pem ne ekuta wo no won so ma obi nso ensere ma obi aninye ma obi mfrefi na reho eden na won so wo ye Krobea Asante kotoko se obi a osuro adeketwa che no obo ayemu onwo no ndi se osuro ayeketwa obo ayemu onwo no ne ekuta wo bia no won so afi fa hye utrim se won so be ma obi asere efiri se de ode be ma obi no bia wo de ma obi fofura enso nani na enso so ne a wo de be ma obi no bia wano de eso nani se ne a nantwie nya ne pompo ebo no saa so na ntontom so nya ne pompo ebo no ndi nantwie de eso a entontom so de enso so ebe yeketuwa bi de wo aboa nwansena nsam no eno na wo de che ne saa ni ntino obi a fa hye utrim se afi obema obi nso so asere akra me da ase mo menso me da ase ene Lord Sako de wa join ye live wo YouTube ne so osira na ye wa atwematra boom e da dwumadie ne ye monitor ene Alex Chei also monitor show no all the way from Minnesota, United States of America e wo YouTube ne so osira na ya Krobea Asante na me hwe wa ha. In fact we professor of advices yeda se pa ene udwumadi awudie yankopon tonkoso ha no nya ono abedwafo nyina kese wate ye ma Merry Christmas oni ukri nyina na ya Krobea Asante ene wasemo a wo ka no your story is the same as mine menso me papa wu da me wonfie mienu nene nana metie wasem no ama me raho wa ma mesu yeah. It is part of life. It is part of life. Ni nyina ka brabo ne ho sa masa emwa. Adoboaten wo Belgium. And was na ya Krobea Asante enemy monitor show no live. Wo Belgium ha. Nyankopon so ntonkoso nya won so kese. Wate de waka ninti oma wo ho aka de se be ya onsu betumi. Amankwa Abo Steve. And was ya Krobea wi mamu a hen. Na memusa se wadama. Oni wa bidwa fo mo ho te sei Nyankopon adom ye ho ye pa na wi akro ya nso oni aka wo so owura bia be frem ya ma de asan akokate bio Josephine owusu and o se akra me nso me wo Italy Vicenza na me monitor Asem Beba Dabi show no wo YouTube ne so Nyankopon tonkoso mo nyam kese. Merry Christmas to you and your crew. Nana Krobea yempa iboni se nyina ebehia wo 2025 mu na ayefe na ayede se beya oha obia ntoye Christiana adi eno ose akra ya Krobea Asante Nyankopon hiraw onye okese wate Viomi wo Agege Dansoman eno ose akra Krobea ene yenso ye wo enkran pumpuni mantem ne mu yenso ye hwew adofo ye bedi die meme binom tumi de mebi efem ewa abrabom etode bia ya na eya abraba ya boy ho da bia ya na mekase se emabemu a woni eta abre pa kese ye ma kire se be ma no etode bia otumi dwane abaya bia afi be ma na dwane o akoda na ekọ secondary wanya adoko kufu ado free SHS bi ya woko na twoboso ne trunk ne nasefo a wode ko obeda akọ eden fi ahomachi tututu no oba ade a me mpe wo mi wiase ye obi obebu nkotodwe wo manim da bi sorry awurade They say as a Dani Shiranka Radin Yankopon sa akwadani wo school. In fact, the akwadani here say ye toku ana sempoa Yankopon ma yensa ahoden no emi yitumi nya de ma akwadano. Yeah. Yankopon adom. Me se de wo no se wo yire wo hu se obeye bibi de abo obi a nyame ma ahoden. Hwese makọ me ma me ho wo edwoso aponji achi oba de achi ame. Agra. Na me kwa kope fufuo ni aponchene mbie die
na mabehu nkwadaa bi a ɔkɔ akɔsrɛ nkwan sabre magye ma ponche mepɛbrɛboɔ no mepɛyɛ madeɛ no ɛna magye aponkenam na ɔbaa baako bɛɛma baako ɛna bɛɛma panyini kakra a wohwɛ na ɔbɛwɔ bɛɛ class 6 ɔno wagyina kyiri ɛna ama nketo adaba ɔno mo ba bɛsrɛ nkwan ɔmanya pesi aka nkwan ana ɔmanya aibangu so mehwɛ nkwadaa no na meti hodi maduane a medi no asabenum na mse me wo mani bio adai nkwadaa na oba no be ma na ka kire no kan na mse momra momeka ti abaya baako ene ebe ka kire me se omo se wo mo besere nkwan adai a oma maame de enti ase na omo papa ena sebe ormo nete papa ne ye pe enti woko pe na so ma ya se onom kɔ aban suku no omo tumi ba se ne emore kakra bi na wofie kakra no omo yire omo ho aka sebe ye omo no benya bia di bia so papa ho ti omo ba besere nkwa omo ba nso a ehumo buru nti no omo tumi nya bi anse nkwada we afi we ebronya we enkwada no beba me fie ho and sabro nyai mo a mo beba me fie ho ya wada nyina no mo ba obehunu sa nkwada no de wowo no eni obi nche inhira wo mo inhira wo meru afefe akwa yeda akra ohota sai erade adom very good yankopon ya dom ede erade ase menso me ho ten ye fra wo sai bodin kire me pepa cho e fra me mama sapon mama sorry din Sara Owusu eno ana atwuma techimai ye de fra me mama mesapon no de no nya wa sorry din pepa cho da bi emom Sara Owusu ene da bra wan go school da nti na huntumi nka se mi school din no mi school din Sara Owusu na uko bi de pepa cho an uko duru sai me wie JHS pepa cho nsa wan shada anko saa JHS no woko tire BC no utumi tire bi ti sesi a me ka kire se fa o wadanse die krata kire se wo tire BC no fabra wo betumi di aba ayera ayeka na me papa nso obi bo ni tuo ewe sehi eti sehi ni e pacho David oti sehi kasa pacho David ada okoye de wo sehi na odo yenka kai bi kakra afia no hia se ya eyesu ni ani je afia no hia se ya yesu sa ni age ani sa wati ase munamu nyina mote he wo o papa o maame na yo ebu akwa mekru na mo ebu akwa mekru enti oko se hwiso wo kodo e na mo mote ne sei e pacho na nwumre bi anopa bi na me baba akwo hemachi nti ye kwa achima nti no mu na boy ba ko hu me no se mo mane mra na nim kakra ma me fa nsa guso sister me pacho sister papa e na obi abo ne tuo na wo se say sister papa na no onim sa me papa ana me se wawu ankasa to ase wa na nim ho na mo rob ho dun so gosh nti sa tam ni mu na papa na ne boa me ebe ye din mame baya din mame papa na papa ne boa wo papa na ne boa me sabre no awo na ma wo no awo say sa tam na ma wo ai ma wo nai no awo nai papa na ne suso mu eno akwafuo mu a obi akobɔ de tue nti ro kra me simi da mu biem we dey ibesine we dey na ni nyina mu no abrabon me shaase no be mam di ka na wo ye ne wo miensa na miensa no na enye fa hodie mame be ma ne tu kwan kɔ no kokɔ divoa ekɔye adwuma na ne maame abase na me ni tim no me nkɔ mfie maame ne tata me akosi se boy ne ba na mbɔ na mane ya
otumi nka hwe nkyerɛ ne maame nti ne maame ade ne nua ba ebe ka me ho odan ne mu sɛ opesu otumi na me ntu dia ene one ne baba no me ne baba no ntena dan ne mu nti ne ba no ekwachi kosua anwumra oba me kwa ode achi kosua no de aka no onhwie ngu na ode abesi dan mu otwa pan no odan ma ompra ho tese otete mia ade achi nso na opagya nwatwi bia ka no de achi kosua no edidi mu a te me ka ho aso odidi matam ene da me madwe se me bo ne papa e ma ne maame begina ntemo na ne nua ba ne ma akonwa so no me na me ma akonwa so no maame ne begina ntemo na me gyaye se me de bono ne maame beka se bia me pra no na bibia te sa enti sa aware na anyeye ene guye na one na wo memumi ensanso wow enti ebua kwa ma akro me sa betena me fie me betena me fie ni mu no me yamadwen se me kwa anwem me no abaila mpesi na me de kɔ me kampampa na me de kɔ me yewe na me de kɔ bo so no makɔ na adwuma mu me de saa afi de duru baabi me no aduane da bi awia me sɔne aduane no ho me sua ya afi de na me je kɔ fam me je kɔ fam mun so me mu me nua be ma asem kan sister de utrim ya wode na msikwadwo enye mtrim na me do mi wu ya na me nua ne so me enti e ba sa no me ka fam se me ton adio se me da ni o eno anu no nkwada miensa ese se me ka dem ansa na me beton ayi me be ka fam no me ba no e yale e ma ketwa no e ma me ko da children's hospital be na otwemienu na otwemienu no yeyi na me maame se sɛ de aye no yemfa onfa akora no ko sehwe na me se mate na odi akora no ko nti me maame ensam na me ba na nante ɛda me maame de me ba na ba no odi ne funu ene ba kyerɛ me sɛ akwada na odi ne ko sehwe no akowu ɛwɔ sehwe hɔ kem no dia akora ne bae na me bufa so kyase ne ye na no odin nti papa kwa afom watwede ofri twede ba no me honum se da se na ato me ne na no odin ebeka na watwe da ba akwa menye na watwe no ebetena so ase ha ebeton pa no na me nua ba ko wo ya na mko ye nti anu mu no me so we mu na ejai me so mu na nema basa nti me na mu na yesa papa ne den so me mu nti bi papa nso ono no dokoko nti sa afen so ya oni bi ode ma me san akofa ampana foforo dan pna no eno so amwa me ne be ma no kora wo wa anyenyi nse ma me kodi tontokrum ho no me ka sa me fa be ma da ho na me ko hunu sa me nyam ye de beto be ma na ni ma be ma na se se na chimi fa be oba ma bi adade a eni me nansi ne ka sa mo so ne me ko no ho no na se bi na ne be ma so ntime ne na ne me ko mprenu ne nyina me ne da once ntime ko fa be ma foforo be ma na ko fa ye no ana wo se ma se ye na me so menyale enti ho na me hunu se menyam me ko tontokrum na ko hunu se menyam enti e be bo na mane na wo se me fa be ma bi ada me nansi misumi ya dan makodensi wako fa bi wo ho me fa no kuma se ya sana me ko ho de me ka se ho de blosa no o me sa kete o me na ba ko kete nti me decide se akuro no so me fa be ma da nti ho am ko hunu sa me mi todu ku tententen se me se no nti mitimi de bo me yamu miana no beto me nsama ne me miana se empai na me ngu sa time no de na mpese me ku me ho na mi ye bia anyeye ti e be kumase no na ye de koto animu a wan so nyinsan mu ti metete nyinsan mu a me ko abu akwa hospital so mo kan se me trust candid dia wo ka me ma me si wo skabai ara de ko twa scandal me nye scan ko twa scandal ti a wo ka me no me ko hojo ada me ko nam tete ya do se hamachen no me sori aya masa anadwo ne bo me so am de ruade kai me ruade hu me mobo na minimu samenyam enka me kofa be ma foforo enka ho awrade hu me mobo ene anadwo mu ni nyina
me no mo ye all night ma ade achi no nsia kobo no so na nyame so ma so ndwem wa wo fie de medi na ede wa nkwa yare sabia o me se man twas candidate a omma ba ye nhweme ti nyame so so ma so ndwem ti bla nyakopon so ye me na ade achi ye no o so ye me no na de medi eden enti me wo 5th December 30th November 2004 na mo sa akwala no nti me wo sa akwala no 26 December me nua no aduane na ono aduane no akokɔ ne nan no esisi fam no obu ba ko de egu abomi wa ketekete bi mu ana ode maame no kwasem ni me so aduane me ho popo because me nya bi ni so aduane ni mu entam so kyesa be kasa no me de aduane na wi why na ebo ame na atumi ni me Nyankopɔn na me wi ase a me baye Krobea ma famu akasa me kan ma kan sei me kan besi abofra we so enti bra me nemu ahokyera no ne ade saa no na obi han dan we fie e na oba no wose madam funiu na me nua ba enti me nua ba no wodi kudu eti sa wo pɛ no a na msi me pɛ awo ateti ama fam no me san kofa be ma oba fi ho no wa chiam no wo sere kire me ne mayi mani me de saa enti dem kan sa me kura me nyini enti bla yi kura no ebi a me ne tena wa oba hwe me ahwe me be no kwasam no me ne tena no na o hwe me baketwa no e ma me enti enum no se onti me ne mentena busun fi enti oba behind na wa twuma tachimai enti atwuma tachimai ho na esi ya beka enti atwuma tachimai ho na menyem me kan nyemon na ekotwa gi esai enti menyem we no yesi ko fa ni nua bema e beka ye ho wodem ho e dan no so curtains bi ansen ho edu anadwo peso ne meda na na wo nua bema panimu dadam hasa de me da timi no wada ne no aye akasa sa enti yetna ho 1 year enti akola we ma ngo ne saa na anim e dan foforo ekonya mu ekonya tena mu ho nam ko wo akola enti me wo akola no eno so yetna ho 1 year e na efiewura ne 2 year enti fiewura ne 2 year no e na me se o me enko pedan no wo so woni ska na me so de enko ped do prapra ne entina mu timitimi dia ai ba ko ne he akira nantia na me pedan ewo oshumase new sat no ye ya me nya bi asema be ma na ka cham ne se ono de ba de eden a me na me madoso ono de obefa ne bag na onya na danfo ho a obeda o taxi driver anya sa so abrebia no obeda ne kem ntina ya den ma me nti de me ye ne se na me akasa betimi ho ahwim no kwasem se ade anyame ye no Pentecost elder upon our iron rose or iron rose keep on a man is can or no dibi or think Casimania than or the so soon near J. Dan. Tietna de anymore, no coffee in your baba, as I buy. Bekan who or the animal. Yes, a meme mano, acquire 4. I acquire 3, a word animal. When you are by the bekan. Nti ekire na mesan anyinsan wo we na chiriba nti ne nua ba no asetena no mu ne ade adem koka ho asem no ya kasa mikasa akora no kra nya ade a na be ma no buofu ni tie twa ni se de otoso mi yenu ka chem so benya 3 days nti ayi yentamate ye no ene me kiro ne kwan fa so abofra du se ne hoti nti ne nua ba no 3 days no be ma no ma onu tumpare so na me nda so 3 days afi de ne onya na awotwe mienu bosome aba bosome mienu afi de dru anwumra o so ne mbeda na ne mbeda onu aba adam pai so adan so ya ba akopɛ mesi de na me no wada enti na ese okohan hotel na mfa sa de ndie mintimi abreko a meme wada metimu de mintimi ne sa enti anumu na ya wale no 24th bi nam se sam ne nyina nti ye kwaka asem no ye dan wo ho wa ma onua ba betenem wo pesa wo ne meda wo onua nanim
mesi me ntumi ɔse ɛne amienko hotel ɛna wo se dan si hɔ paa deɛ wo mpene na de na ne nua ba de ɔkɔ a na ɛbɛyɛ dɛn enti ne nua ba na ka 3 days na 3 months na odi ne de mo 24th December say ya ɛyɛ kyena ɛna mse sa me nema enti awale gu na mo enti Pentecost elder ɛna me wofa mo me papa mo tena ase baba frɛ no no se ɔfrɛ no wa ama enti ɛhɔ de ɔde ani die ma me papa obunkotojo so me papa na abunkum se ɔmfa nkyɛ ne sɛ ɔfrɛ no no wa anyɛ de wa ama enti yɛka ase no wi ɔka kyerɛ me sɛ ɔbɛpena mama yɛ da san aba ne nkyɛn enti me kɔ ne nkyɛn ba akɔpɛ no ana wɔ se ɔpam o me sɛ me nsɔle mfrinti na me ka kyerɛ sɛ ne mattress na yɛ da so no me so minti ana obi tɔyɛ enti me so me gye ma de enti me gye mattress no ɔde nefe bi fa so san gye mattress na me krache o ma me ntena dem ha bi dia ɛne ewutu me fa enti yɛ pense watimi wakame sana yentam teye enti tama me papa wu ya no phone me ba mu kakra me so sa sei na madwendwuna ye bebre ma wo wei ma anya kunu ma wo wei na de ani atete a me nem no asana yentam bete na me ba wo he machi no we na chiri ba no na aka 5 days no nya 9 months ti 9 months no be ma na mfi nkwala ne biem Jawo maguso. Jankula maguso. Afi de duru baby no. Oje nkwala no koma. Sister ba akwan ene wo mantam ho no. So obebo akọ mama me di bia mama me na di bi de. Ode be ma obi. Adwofo wa ode akwa no manto no aduane no wa wai mane betem ba ko se no wai half no chem. Kota o akaso no de ama wo mu. Enti ebre bi obeto sa akra ne da abontene no omugu abontene no ene wo san age ne come sister foforo esa me mu de o ma me hwe nkola no ene obefa nkola no kotena wono ne nchen afede no bi wono sala wo mei kokofa wo mu o wo nkola na so mo hye kokko omu kwa afuom chele a 7 panifo hyehye no ene na nkola no sku atale ame mapam no na eni ma biebie ene ma basa ne krofo di matam ti de twa to ye Pentecost ma me baako ohu me na o se hey na waji misa ba wawo unim se dia wo sitie ne nti wutimi gya oba ma be ma wo bo me bo miensa bi me gina ho na me wuro ne suo gu me hu se ya me wuro ne suo sa me ntimi mbie ma no nkasa because na bene me so nti ba se me akọfa nkwala no asa betena me chen dem den kwala no betena me chen ene edu ba bia 20 pesos kwa me nya bi nto asichiri na me to na me yedi enti menyaska ngada ni kopedo do prapra ti do prapra ni mu na eye one room bi jalen kan ho hwen kan ko kan pa ma si ama obi desa on pewra tu e fa me dan simo ti mi kan banku a abonten nsuo ba ese ja ne dum e na sei e be buada e mo na menyaska ato e horugu mo nsuo je mu a e se mo ne sei me ne nkula ni buada edidimu ana me kopɛ dan do prapra biem na ma amene ka kyerɛ me sɛ wobetimi atena dan no wahwɛ ne yie na me glasses ɔne ne kuru sɛ me ma na mobidi a ɛne ɔde me ma ne bobidi ɔbɛgye me do me nya bodu ka kyerɛ ne sɛ me tena dan ne nyina hwehwɛ nko a e ba no wa bretre de wasi ana me so metimi ahwɛ so me kɔgye kɔtena mu fie miensa ne fa no kwasam sa me we akiri ba no pebo toto pa enhira kan nya akopon se ni nyina mu no akora na mobida ene so mi ko fa mu sa afede do baabi obi wa no masran se bia ma me mepra ho na me eskanto aduane ni ma me mesi uniema ne me eskanto aduane ni we de sa na me dia hwehwehwe ni kwaran kakra e ko mfie na ani ena me na kro na asa aka me to dem atuma tachima ne efra mapachi na me nyes kan hwe me mano nti ba se we is condemn oni ni nuanom de otimi nchen no ye den omo se sa condemn ko bola so ko se sa condemn edu ba bia omo koton no mo ba no mo mam bi aye aduane ne yadi nti akolai e konya condemn ayi secretary ochrochro na ti no ni asan ma ne de dade
ebo saa ehino enti we ne nua no kra de oyedai oje school ebesi de school enti mi anko bi condemn na enti mi anko bi enti se sie no na me de no to ayimu taisim ska kra ese minya tuama no enti mi ntua enti ekoba se ese se me ka cha ne se me osima me miniska na so me ka che me nyankopon se school no obekọ osima me nkọ na me ko school na ehia bibia be ka se wuni be no me ko ya na me bai me ko me cho ana so obekọ nya me ti ase nya me otumi ade nyina ya ma ne chenso no erade be ka sa woni bremu in school no bekọ tina se be ni mama wo da so le ase me ko school me ko tina ho na ko mo de me am ka jo se school no me nko na mse nkasa sa me se school no bekọ nya gidie nya mi obeye nya gidie bompa he said of them pie bota much mum pie se mintimitna senche ni wu ana mobe emobo tinya gidie na we na chiri ba no so be ma be fa me ya me ho ade me ne wo onua ba se me madoso nti ono so awale no mfie nsia ni eno so ogu no ono so hwe nkwala no nti aye ne ma basa nti anigi afre na nigi me asase we so nyabi da na bi atete ene ya odi atete ne reho ena me nemu nti blana akula ko school no ogosia na nakokoto tina nakokoto ana no wo kire na de eno na chi no owie school bi sanse se obeto aso na wonto aso na school no minti to aso minis me ma me yale minti ko school na na ase na ma boafo ya babu ho nti wo de wo so be ko school na e be bo ho enya mi islamo amen kaza bi sunkakra sun dia ya se wo wiase dia anigye pa de anigye de wafam na kom so de bia de me ne me ma no edru ba bi den kura sere ya na me fele afa do mu hia obi akora ya soma no kura na me ya giska na adwane wo ko giska no na mdi o mu na munti kom de no na ne ta me bari na me bala chikro fosi ga adwane o de ko didi okay aya Zara aya dinano ana also ya met oya cake hadi abrana na kokoto no wase onya no se na ma menye nti lucky nisa oya wie ya na ana ofra no wase mi take na fabra nti ode ba no ana wase me fa me fon ma no na on fambra anya sa ohu de na nawo nam se hwa me fon ni ye mami o asuyo enti wo ba na asem me kan ne se Erade ma abofra nya wani mu adom Erade ma abofra kwa okọ nyi wani mu adom na wonyi ni pa okoto mu nyina so ni mu adom Fisran ka ye nyankopon Ebra ho frem se ma afu na ira bitu na misu na se fu de da na ira be da ni manya bisika be na mde koto nto wakasa mama na nkasa no kwasam na mkate fun timitu na misu si ade obi ato acha me nene waji ade akwa yira nte se meye dai ene manya bi nte kaka no wasan afra ma fa ne call because na me bu ofu nto me osema me san afra na fa call no odi na dan fofo frɛ no osema nya abotre na fu na ayila no nya abotre na neje sem di akire ana mse neje sem ban era akwa yira me fu ha ma adwene ana waso o ma me bae mai na ye fa no kofi
Kofi Job wa mami ska ana me so ma oska say no was 200 me na hey me na me nie Awurade me da wase asema me bi ma no kan ya no fasi ho enawie adofo ye hwede enipa binom ekom sick of awade de bi a ho ade wei adesua ba bi ese fata se wo a wutie obe hyede nso ede se emema binom eye opportunist ye kaso bi opportunist a ohwede ne ho akere ne ho na wafa so ede anya de ono no ope enipa ne be pa adwuma o se ma menwe wansa o ye opportunist wa hu se nipa ne ho akere no se bi de obedie kura den ti wo ba besre ne se ma metaku anasempoa na memfa nkoto bi woni bi onko ne baabi o se ma menwe wansa ema bi no mo aware de ne mabedie nti amanfo hwe won papa sa asemu ya amekai se wo ye oba na wutie mi na awie ya memfere wo de opa amemodin na sa asemu ya amekai wa ankasa bi wo ho adansdie se de amekai se meboa wo ho adansdie momfa no ma ne mame na memmo na obi mfa de ono wa fam sikof sa de opportunities mema binom a ye wo wiase won monka ho asem mfa nkyerɛw wo de opa wu memodin ebi ada so te wawade ase memodin ahokyire bi bai de na me mabedie ho odin obi hwe me kopa adwuma eba ne sai na nipa de tumi hweye na de kyirikyirem fagu WhatsApp voice note de so na fabra mama yema etode bia sebe enipa binom a eye opportunist no omunsua de ewom number we fa WhatsApp voice note ne fa so ba me na de making o de so wo experience e wo sa asem we ho a fa voice note ne fa so eye 0536 22 2554 0536 22 2554 ebra baina masapon o man started so almost sa condemn na ye brebe na we ugina say ana no awie JHS Bacho no JHS 1 no JHS 1 enti o free classes komuna eko ayina and almost started so almost sa enti from classes kona no anuanom ne ye dodo sen na na sesa condemn no Bacho no mo ye mensa ti no mu nyina sesa condemn medu ba bi no mo kwa na me na na ye yi kakra na metimi di o machi ti na no mo nyina akosesa oni o mu nyina na sesa bom sese o mani nyina ye sei Bacho me mani ensia emema dodo sei ase emema miensa miensa aha me pese me hu se emema dodo sei ase ene ne wa wo sei ensia Bacho mo ye nan emema nan good we wouldn't papa will say Bacho mienu abaya ho te say o start se sa condemn na ugina say JHS 1 and na start sa condemn no de hi bi na nam se sa Bacho da dua konko de binya bia na kasagua se na nzio ton so tia na yesi bridge mu ni akoyi kobes na ya hye na yi mu ndade ne akubui tie cover nti muko yi tie cover na mahye nti dade na ehiem no na no so mo de ye dai Bacho no so na ye koton condemn na mo IPT so de ba IPT na ya beto mo so de ba IPT no mo beton story way a discovery story and arofoni ade share krachi way afidie ya so na mtena share ne sa ankom way se ensantro dwuma mu me ensantro dwuma mu a mawura efri oboase Shaft FM me adwuma CEO ene discover me de me ma
news editor ka kire say hey Malik me a friend Malik they know you news menim so da so ho de a menim say Malik da so shafta sabre na kwadwo anto yi a wo enhira FM morning show sisi ye ona na ye morning show host e wo shaft amrado ye okeka nkwase asem bebrebe yi amrado nso no ono nso e ka kwadwo panel ho on de nu oyi nsenkwa ama kwadwo sere amrado awia mechiawo na me namu afe na makọ abrante kwa me namu na sabre minika prekura me de toduane adie kwata piase magi security ayi basekre ya fra wudi free buase ko twapiase a ya fra ba bi nhia so ehono barrier wo ho utra police barrier da no awura nhia so mu ufiri wa na akọ aptisu kwanta ansa na obeduru aptisu kwanta no na basekre ne tai kopai na me magi obi basekre ade kwa akọbe tensi di afri abrami dawo abeto aduane adi na basekre task ko ba sa abepai timunim de me ye ne se me de koja obi oye basekre me se je ye mama afa na emom mini kapre wo me ho me kwatwa piase akopeska o ma me ho me duru ha maje na metua woka eno oje basekre no enti masa pekakra free crash ne nchen de fa kai akọ na jese makosi tina ma na mhu sa akwanhia bi asi e wo san so nkwanta na nse kai we die simi report we die mekọ akọfa muntie o ena mesiye ai ena mkofa sa report no de ma wo mo wo radio ne so afe makwa ba kwankwa me kakra minya ma betua kaska task ba sika ne ade nyina afrim ntida no kra no Ebeneza sese wo United States of America yabra oboase o ene ya amuma minsio no mwate de ameka wate mase ya amuma minsio no na me ba bedru ya ma me se why ne friend Krobea because wonimme ene wo mo twe me koi tamu aso for news na waka kire Malik se ma Krobea no story no baako no nkonko kan nti free baako na de kire ne ko mienu na afi de Krobea beka ho aye ne ka news free hoko se free se ba kuma se timbe hu sa boy we no I did a prophecy on sa radio we say he's a great guy oman eni na form obi drechiri radio enkwasi akeka wo mo ene na me ka sa no kro we di akere mo nya twomfo radio sa wo pe woni anwuma mu nya twomfo wo pa eye radio oben wo pa so no ofre ka ho asem o kan sem fu o kan sem tantan o kan ye begu wo fi your persona egu animase ono de pe ni munyam kasamia mu amofuo eye radio adwuma ebi na me yi eye radio adwuma nya twomfo eye radio fo ti I told this guy say Kwame woni na ho you be a great guy anchana DJ Kwame award ba na akwaje ye no DJ na ya award ba na best reporter of the year abaya we Kwame na afa so discover no kaketu abi kire me na menti okay we kwam national service wa twamata chiman so as part of my national service no you know me yeniama bebre wo ho no mu a me dru wo me hu say school no problem atwamata chiman presbyterian primary school no problem because crowding my school on padisia. So what I did was that anopebia me kwa national service was me sorry emo no nuna mo school ho me kwa na maka bia kokoni Tom Brown nam ene machikosi akra nam de kontin kola be back kan no nam no madidi in the presence of nkwa na aka nyina nkwa ne hu ni sa no do baby emo 5:30 we kona school ho aboma na yam crash na school yes mo mra say zona 5:30 di obi a e no didi so e change school no I mean na mu hu say nkwa be mo struggle ntino ya me ben sa nkra no ti at a point me yes sa nkra na me stress obi a me hu baby obi a tie hu no ni a onemu ema ma me di call abaya ifi sabe no gina say
class 5 di P5 yes ade etiase ko me hu asesena no ma me wom ti me fa to makoma so say anytime bi a menya moa bia no me frɛ no and for the past 5 years bibia me ye bia wo ha my friend beji books beji we kakra sa me bi hu no oje school sa condemn am say hwɛ obekɔ timi che books tam papa friends beji books ni bi oje am say ko school ni nya me adom odi wie JHS ene wonemu ekɔ senior high school ntino me hu bra na me kɔ national service na me hu struggles awom we so akrabi so the senior name oye bibia say odi ni sabe adwuma fa on age no so me so imagine say akrabi me yitimi aye yes enya das no mum akrabi betimi aye dia boa na ni so de peso hu no wodru hu no na akrakra ya ye di si ha obusa me hu asem wadama no sisa condemn first day kakai okọ ya ukohu ye said this is the situation ya na akwada ni wo mu no wanka sete wo say as a person asembo ha uhu na show so ya untimi nka ho hwe me hu ba bia oni o ma mete ene uhu asetina wo mu na otumi se ebi be na bi nso ye dey ebere pa na nya easy impemprempren akra bi o motie no nso aka kire wo dia o mu tu onwa ma de do pra no a obidi ma no o de da bontin kra nkeye na ho kan so nya asem ketwa enti bebe o motie dia no kwasem ni emu odin di ma wo mo enam wo so owura Kofi Job acha kwadai 20,000 o feel same bio as a person make us say mani age na mani age na mani enye ma me ho mani age ama wana epem wana nyame ya aduma mo manya dey enyamoa na mani jiso age ama nipa na obo abofra no se de enim se tro ka kwan bebra afa so a obeye yie mu bi ni se obehwe woni ni bi to ra Kofi Job die nyame sha me sra ma no na akranse mani age na mo gidie se sa na mo ntu ra Kofi Job atue ebenya huge impact wa akran ni na busia brabo good me da se kotwa wodwuma so nati die na na ka o ma okosesa condemn akra pacho na no 9 years kasaha 9 years pacho na mo 9 years na miton so Abripo junction traffic mo enti se mi papa duru honom no hu ya wasimo mama me onim nyansa na wajam se mo meton so enti debi a kind na mbi ma na msisanka o hwe yanka ye meton so no park ne kan odwagu yeso ewo traffic ni mo ne kosie ma me ni nsu ma ne dwane da foforo hu ye no sa fae e de besi tan so no ma 20 cedis o ma yinkuton so na ma me so jare ye peska kote drama ni niska ti ekodu na ma me se me man ton so na se ma me papa fayo wa ma ya ton so no si 20 cedis de amam we beti ma ya moden munko na munko ton so yese nyumre yendi ana mene mechi bane sa ba traffic mo na e beton no kai ko so fola ya nko junction iti eton ni mana menua boy no ejaye osale ono man no de condemn possible bi we condemn 1 kilo de 1 kilo ma 2 cedis yesisa e na yi na okosesa ba okoba bia no discount ba na dia aduane nti ebi no si me yenko jamenti okosesa ba no na doso ye koto yenye iska ai adechia ebenya bia ko school ebenya biso mama me atono ana ya dis me start ze sa dia asiska wo mu dia mini menua ni na abesesa na mo jainsuo no na ye jainsuo no se nsuo ni se ekrampo sa ye twe ma de sa time obi afri honom na ebia ye betimi aton bebre yenye iska ntime ya msi junior de asawe so ye se fafoma besi so for life cause ye faka free so for life besi junction besi so for life ni esafe bi scan be ka kitwe bi ti ya pon bia ye fafom free junction besi so for life na ya faka ebe on so na adensa ya ni ya fafom kofi sa na minya na ye no si ye njan su ti ya kwasisa condemn na ya kowe wa IPT ni ya di because school na brand ka sisen ka mewie school ko ma me beye adwuma woni honom ti na me wo afi me ko JHS2 nim no
na still na timidity bi on ma 2 weeks na me nko class da na me wo fie said de be ya me nya bi ato me books sa timinya ne na si me ye nja school na me si junior ye jai school sisi ama onye adwuma bia ye jai school be sa wa be kama wo fie ana minya obi a na minya na dan fo so de bia onua keto na ma wa dwena me se rent na wo kasa ti inso totia na yakọ atechenim na yakọ akoyiyi ndade en koba na ya ba behye ye ben 19 so ni ma akosi se ye benya kobes bebrebe no ma ye fofom free ye honom ko ebu akwa boto da ye ko hunti ye koba na yakowe ebu oso bi da ya wasi ewie foflo na yakọ na ma se benya ndadoa ne nchensin bia tilasi bi se obi dia no apaki go na yesi ye kofa papa bi ene ne hyewo ye ko no akosesa ana atete se ye ba hono mo de aba beboye ti ye do no ye hu se wa sesa no ne yesi dwan ne en kro obi asese set no se obeka chefira ne se ne ye besesa ne se wono wa sesa si ho entu de kro no beto ye so ana no se ene ye njai na me se na de mi jai obehwe mi school ana no se de bi se no nim na minya boy ni di jai school me am si junior yenko sata me ma mini skanti bo a 5 cedis ye ni patre na ye di ko school me de 1 cedi 50 pesos minya keto na so na de mi di na chin ono de 2 cedis ti ya ko school sana edumara ne ka se me be ye adwuma condemn hon ti first day na me be ko ye ada ye bi school ye ko from 3 na oka se me ye adwuma na as a campus omo dine bi ashinti omo twe iron rods nene blocks ni kogu baby na me ni aba ye kita mo hammer ne pai abo na yi iron rod na frame na ye ko wait ye ko na adwumara ne ka se me be bo no mo nsesa nyama ne kunkus ni go ti ye wie na me oka se me aba ne de onko na me ba be bo no ti me wie no mo am 40 cedis ade chi am membranti na de bi otu ameka 50 cedis se me pon school na me kwa na wetu ameka na me kofi am de bia ma me ni minu aketwa se de be ya minu aketwa ne so betima ko school sa time me hwe me a me ho sa hwe minu aketwa iti be na me se ma me de ko ide me wie je chese pa dia me ko school ni bi mu je chese mponi na me ma me si me ko school no why na me se ma school ne de me film se me wie school amekọ ye brother na adwuma na menye ska me am de me hokọ akoto adwuma na makosua tibo na ma me si da bi eno de o mpene ti ye wie school still na me ye noa na me friend na kokota friend na ma na wo me number na wo friend so ma ya na ma ye busy na se me wie school no say I may we so see school onko na say ne me kasa na say school ne die me onko no sabre na oye den wo condemn ho me pa cho so bi da gomba fo ne kototo ba mimi gina scale hun ti se wo disi ma na me matro na matia ma na wakoji sika wo panyine ne ho ti na se wa ye condemn secretary oh ma me asomo ka na ye condemn secretary me boa na me ko hono my dey o me de frame condemn secretary se si a wo school be Pachono Ramsia Technical Institute Ramsia okoba ana woda ho woda ho Ramsia na we aton switch apatre we shall one day come and visit you. We will pay you a visit. Meba Amwa Dominic Kwame Dominic and was ya Krobea me was shop na matudin obra quentu fabrication. Life is not all that as we expected. Or one shop wa watudin obra quentu abrabo enye de ye nyina ye ba ye ebra ni esusa no ni epedintama nyini unyini ye ya tosai wuja ya ga be koso aya akwada na so ubenyini
obra kwantuo no saa na abrabote abrabo saa ne te ena wie mempai bone se ena ye 23rd ena ye dwada akina ena ye breki wa afidie so wa wutie me mempai bone se nyankopon nyi ubuafo ma akwada we na onia ni da so kyerɛ sɛ baabi a na aduru no na ɛɛden but nyankopɔn yi ne boafoɔ maa no ɔho sɛ sukuu no obɛtumi atoa so and enipa binom ati sei no ɛna nyankopɔn hyɛ ne ho animuonyam ɛwɔ wɔ ne abrabɔ ne mu no nti ba saa ɛkyena bi ɔno nso bɛnya story to tell kyerɛ sɛ ɔwɔ history deɛ wɔne history yɛ deɛ ɛwɔ ne tu sie so ɔno no ɔfa no fala baayɛ ne yɛ wɔ yɛto amenam na yɛ fefefra amenam ba datama wobɛtumi aduru amena ne level ama nipa kura hunu sɛ wotiri nwi kura tete soro hɔ obi hyɛm enti yɛnkɔ ne yɛkɔboa no na wabrɛ ho nti Krobea Asante kotoko ka asɛm bi ɔse sɛ yɛwo to sie so a wonkyɛ tentene yɛ kyerɛ sɛ wo yɛde nkia pusi ato hɔ ama wo na yɛmpusi anto hɔ ama wo no foundation wa na watu foundation asa akɔhyɛm wobɛpie free foundation mu aba soro no wobɛte nyankopɔn mu ayɛ akɔda kama bi o fa ne to so ma me owura hwɛwanim matiefo hwɛwa sere ɛkyina bi wode bɛyɛ asɛm aka wate ɛbɛyɛ wadanseɛ na wadi na woka kyerɛ obi a wobɛka sɛ deɛ me nso me faa mu nie saa na ɛbɛkae wo ama wo nso watumi ayɛ obi adɔyɛ wate sɛ wohwɛ akwadaa ketewa sɛ wowɔ mfie sɛ fom bi ekuta akwadaa ketewa no a ɛnyɛ fom ketewa kyerɛ sɛ wɔyɛ abaayɛ mu nyankopɔn mu ayɛ nyinaa na wiei Margarito ɔsena na Krobea this story it has touched me. I'm getting too emotional. Yeah, you'll be very emotional. You'll be hwɛ wote kumase abɔnten so na wasɔre anopa na wawunim sɛ wo madidi ɛyɛ yie na wonni deɛ wode ma wo madie hwɛ ɛrento wɔn nkanka kora nsa wote compound house mu ye na mami waka sɛ ne baba akɔ pɛboɔ totoɔ yi saa akɔda yi sɛ wohwɛ a ɔma pɛboɔ totoɔ kɔm de na ɔbɛmu obi ahunu wo ntwom woka saa akɔda ne hyɛ kora nka nhyɛ ɛkɔm dimi kɔm dimi saa times na ne papa jam no 9 aka 5 days na 9 months akora ketwa onya 10 months mpo okay ɛyɛ enti saa na tie o saa na tie kɔm di akwadaa no wonya nanso he chaw ɛyɛ me nana bɛɛma na ka kyerɛ me yɛfrɛ no kwadwobrinya ɔse ohiani ne ntam kɛseɛ ɛne he chaw wonya bia nka ɔbɛtɔ ama ne yere nanso he chaw ne ma ne didi ankɛyɛ nanso he chaw enkwada na fia no ahia nko mo nya school dadeɛ bi bronya mpaboa bi nom ne adeɛ hya ankɛyɛ nanso he chaw ayo hiani okay me deɛ ne different from deɛ no we yɛ me nana kodwobrenya ɔno ne edition he chaw ana wi abna Lucy obapa Lucy greetings to you mechiachi awame oh monitor yen all the way from Amsterdam. And then we have is a bronya si and then a chira 24 now wo ba na onu makunta kofi mo ba mo mami hu na you who said here abra manyane nkra no but me nka ta mo am de ba ye Ghana for we Ghana nkwa na esi o kwaburu chira onkra ye Ghana for yesubaya no yakodura wie no so o men wo pa wo nka nkyira oda sa na te Dr. Wankwa? Akra.
opanyina kwa aba ya aja oho te say otwedi ampo nyankopon na dom no mpa ibonti ye ho ye pa okay ye ka ni say ye nyina nso sebe yade nya ye no kwasam pa obi na ka na sem wo se ye kwa ye bai ye ne yade ne nam no kre pa wo kan ye ho ba bia enti se nipa nhwe yi a e de to fom a sebe utumi ko ba mpo ne kosi sei na woda fom na je se ne age gon no kwasam ena wiei awurade fie heba center woni panyini pa woda no boye nkomo frim kura we de me da wase no ye be che watiefu nyina na dan de nyina nso no ya na e be transise ya o ma o mde ye number ma amanfo o mumma bom direct amanfo amomo ba ha saafo ni nyina mesro twedi ampo nyankopon hita kese de amomo na mamo mo nyina nso afinhia pa se twedi ampo nyankopon na afi kuura mu no mfom kuura ma dodo ami na de ni bibia nye ye ne so awrade ma ne bibi nye ye ami nemum du nyankoso nso awrade nya ne mo ma no ami sana akra na wo ka se yade do to foma na wo ma bi wo kri wo wo sane wa no sirisi ska wo se yade ya na nso kom so ya yeah nkomo no amanfo yade ya yo nemum kon so ya ntimumu ame sa no ma wo mienu nyina no yade a ekanipa na amanipa ho hiahia no wo asitrem dada asitrem pa yade ene ahokyere ayese ye fonkeka ahokyere nyede so bi hwa atim say yes said ye ka ni say no obi a obi ka tete obi kire yeah ye ka say ye ka de ye kura nka de be kyen yeah na so da bia otwiri ampo nyankopon na ye twere na empa nhwe ni nti no ene ye nana no mutumi nti no kre da bia ebufa ahokyere ne so edin konim no kre akura ya transi ne dan dan nyina da bia be transi a e be kire akwan ye kire akwan so na ye de number atodwa wona omuhia moa no wona bombibi akodi baabi omuhwehwe omunsanka obu okura na ye kasai na de ye bebo no boot for boot because on ye kan ye kan so de se ne no menso nanso ne me last ye be kwa wura afifu from 2025 na se ne wo odo adaba ku bi mu ana afisha se free bibi sa o kwada bibi sa sha se free kwada ntu wo odo adaba agara e beba o ye se e beba bi mu ana o kan se na me kasa o ni zani ya 28 ni e beba adwuma de ya 29 mu ha de ya ne yehu ye beba dem aha na ne beba ne se ne nyankwe akwara trasi ne dan nyina be transi ya na ye kasa na ye kasa akire tumi ni ahode nyankopɔ de ama awurade fie ba center e be transi umsi akwa wodo kasa se de wutumi na Kristo na tamfo sa no mo kasa na ye so kasa se de wutumi ye adwumadie ndi ya ne danso kakra se na afoforo de because e de ndi sabi wo ye honam ne honhom adwuma na honhom sam so no wuntumi nkwati honhom ma ne ye nipadua ye honhom ayese kokurumutie enti atrasi me de makira kwa me de makira kwan me de tudwa me sori awo hawa amane koda na dadwi bi da so ade frewari fie ba center doctor panyini doctor mankwa me wo ho solution meka kirewo metimi aya me de meka mintimi a meka se mintimi na bibi nsu ni wa otwedu ampo nyangopo ontimi nye enti number na me de tudwa na me sori afre me number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 already feel ba sente ni ba bi okuma se kronom bosie red park amanfo ntie no muntie ni obi oba na abeyira wodi location kura timi fa na se odi so a obetimi aba beduro me so foka na se okuma se a fokonom ka foka na so be si kronom station U10 so wa atwema kwa anwa rola bank na usi across kwa no praje afo bi obu so se mpa cha madama bosie taxi station we ukọ bosie taxi na abefo ukọ bosie taxi station ade do be kan sa ukọ awurade fie o meka se ho na ayaresa wo akra ya trans da bia me se trade mintimi nkwati wo mu so mba obaji aduro ni di adanse na mu kira manfo so kwa mu ba ho pa da bia me ka ma aduro yi ye nkrofo bi ba ho kra ba gibi dikogu mu he ba center ton menya trimodin because ya de di kuma so ya de kronumfo nko ama nkra mintimi hwe mu na nko ese Ghana fo nyina entu wo ne so office oni ti ya de aduro na nya sa amanfo de sa case ni bi ba wo de blawrade fie ba center memo aduro ni bi na so de akwa kogu he ba center no waton na de age amanfo nkwa
eduro na hoɔde tumi di akyire amanfo frɛ me ani beginning the day the bɛbobɔ na bobɔ na ade kyɛw na bo sɛ yade eduro ne yade ko ya trasi wo a woti yade korankoro saa na da bia mekasa ameka ti yade a okko a enko jata ba yi masutre sɛ yɛnum mienu de ene yeboja ye kyerɛ yebehia next year afi no ayi masutre enti enei me ni wa hia yi me hu biem ti sɛ next year kyerɛ yesi afifu enti ene de yeboja ye good enti akwa ye to aso ni to aso obi o ti yade koranko wodi wasi mitina ye me ya obu wase asema pampam hyehye me mma so dwa me bibi ni na mitrim ni dwa me ga obu okrose mitini mo me dududu sade ye me so no ma no obu wase ya me ya sa me ntimi ntwa me kon eye me ya na asomaso obu ya me ya na mani ni prusu safo nyina me kasa efa awradi fie ba center aduro otwedu ampo nyankopon de adom ye ya de gi amanfo omuti omu ya abrochirefo nyire di adanse motia na ye de kwa abrochire mu di adanse enti se wutie na wotiade a wɔkyene ɛkyena yɛ brada ya meka sɛ metena se brada bi nim sɛ brada nko na metena se da bi okay da bi ɛyɛ adwuma na yɛbɛkasa sɛ de ɛkyena de ɛtena se de ayɛ na ɛyɛ soronko okay wo ha ne amane a wo de bra awurade fie ba center fati ade ne bra wo ba na sɛ mmom sɛ bibi yade de da bi ameka bibi de yɛhu ne yɛfrɛ ne bibi ɛna taachire na ama otinu no moduru a ɛnkɔ waso aduru aso a ɛnkɔ wahwi aduru akwa hwi a ɛnkɔ a ebe ma ho akwankyere ukọ ya de kokoye ukoye na wisu aduro na obe fredi adanse enti so ti ye oyanko ade am kan for ready fie ba center ana waso e ka ho abra no obi wani ti ade na akoso nani akofa nani ya de aba obi wase mani so wo me mani so yam kutukusu mani so yam wantan mani so twa nkyene me hwa ade abonse no rumba to ho me hwa ade am yihu ni ye ade ba me obi wa kira me yihu nanim safo nyina ade bra ready fie ba center se pressure bi na wo so ye umfren kra ko mana so wana bra ready fie ba center katrata umse ye friend eteno etene siso ade bra eba mu waduro ni a kira obi ye tirimu nya den ye kira obi aduro na akra ya de ewuni se wo kira na ni sika na ode ba na so wo wa charge no wase mate ase ba wo kira na duro ko ewia na ho to no mfama nti wa hwe afufuro besim no se urade na anya me bo anya omu bo afo anya me nkira duro ba na ma ye maduro na guo mi kakra ma na akono ma wo ho anto abesa ba ba gibi aka ho de misika abre me banka de na me ye na ebu amanfo obenya aduro na stand saya de ne se bi kura aduane awudi o sa akodi na ba ya e ba akofa aduro we na me call doctor man ko che me nko no mai ana oba bi ade mpofuru ma bia ne sika kura ni wo na ba ne yare na saya de ni bia na akoye akora na so doctor man ko che me se fo na akaboma ko fa bia na ho ato ba ko nka ya yem ya na me no mu ye na nsu ni patri modern akora nam de ye kasa ne ye kasa me se wo ho na se office yade bi ayo na yanwodwo yade ye stroke na se de wato fom kra na amanfo odim etu minika frifie ba me ho anmache be etre ni wo ma stroke dum to fom no ya hwe omom be ho be etre ni omudi adanse de afoforo ba the stroke aka nua bi are kwa koma to yam che na urade fie ba center as doctor no wi su natural no bi bia ko ne no amanfo ho do bra ho behwe ye aduro se na nanu maduro na wo wura ho abu se no ma wo ho nya nanom no mankwa na ewisu ye de agi otwedu ampo nyankopon di ni agi osurusuru ni ba ni di ni agi mu no ma nyina di menye bi mfrim makase we di mfiri nyankopon ama urade ebufo ama me so because di ehunu nyina ni mu na firi ba ye wase me na me bo self sa wansai o ka za 54 bo nsam kro nyankopon na bo no na di ebe biem onyankopon ahombone wasoma bi ma ne ba so ama ahombone betete so David bo ebo nsanko bonwuma na abre ne ho ase nyankopon obi bia de we ne ho enti saa de nyame abo nyina na otwedi ampo nyankopon adawroma Dr. Mankwami Yusu me se chaya trust ne ye kwa wura afifufurom afifufurom ye kwa wura mu no obi wa wonko aye honhum mu enkwa ye honhum da wo so a obayi obi papa ba wo wi de boni betua oka obi kro ba wi aso bi nche na de da wo boa manfo na manfo wura fi no eye nkwa ye honhum wo ba be ma ho akwankyere wo de kyera wo de bra wo ba me ma ho akwankyere 31st amanfo ye Jesus ye no so wo de hyeda mu dware wo wi amekere mpa bompa ye ka ho na free nkwa ye honhum onu ma ase ne be ye ya ma wow 31st night bia mi dware wi kransa na 12 na akoba no akohuru ko ye ko rafi ni mu yeah di honhum ade ka honhum o nipadua honhum furu ma ya tia unka nipa hu bi eno na so ye asase so nkyene ira ne de emfa nya hwe yisi ehwe butietia so ukwasi abo so bi de na epi ma ha na yesi na na ko ofio wa ye nkyene wa yira wo dem ye emfa anya hwe na nipa do na ye de etietia
obia no wade ne nsa sie wakɔ de ne nsa kyerɛ sɛ ya ne so wɔse ha nipa so sɛ ha na wɔde ha ne yɛtiatia wo saa na baaboro kae enti sɛ ɔpɛ sɛ ɔhu tumi ni ahoɔde ɔtwerɛdua mpo onyankopɔn de akyɛ a ɛkyerɛ me tra so wode ɔba akwankyerɛ no yɛ mmiɛnsa de bɛma afiri fa kɔ wode aduru adware na kɔwura afe foforɔ no mu sɛ wo nnoɔma no ɛyɛ no ɛbɛyɛ yɛ ama no aboro so na deɛ sɛ ɛn deɛ wobɛgya no nyinaa wɔ 2024 mu 2024 no nyankopɔn bɛdi ne yie na ɔhu sɛ ampa tumi ni ahoɔden wɔ awurade fie baa center medeɛ danda nyinaa meka yɛdeɛ honhom mu nsɛm no yɛgye di because menim deɛ mahunu ɛna menim deɛ me nso asisi wɔ mabrabom yɛn nyinaa ba wiase afom paa banya awurade adaworoma ne akwankyerɛ a wɔso wɔ ma wani akwankyerɛ wɔ ma no yɛ deɛ wɔ ma ne bɔ nti bra awurade fie baa center yɛma bi wɔn yɛde wɔn bɛn yɛ mmɛm wɔn akwankyerɛ wɔn to wɔn ntɛntɛm wɔn fira di adanseɛ na wɔn nana kakra metu nipa fo ne sɛ ahabannuo sɛ yadeɛ tu yadeɛ ase ɛnyɛ magician sɛ ɔyɛ na adana na ahotɔ wobɛgye aduro awurade fie baa center Doctor meduro busu wo mitiri mu ntino na we ba ya kyerɛkyerɛ mu bie e bia dem de ma won kra no na no wo ya de na ankofa enkasa po awie wadwuma because said da bia titi radio so ne ya kasa nti oba obi ebuma ya ensohefo obaje waduro kakra bi na won to aso mabiem na wotwe na na osa akọ ba wi fro kọ ya na me kwa awurade fie me kwaje aduro amanfo di saa case ni bi ba saa na obi nso de me de be ko obi ho mo bagie aduro mu nya abotre na yɛ nhwɛ mu tete no obi kura tumi kɔsa no ho yadeɛ ɛkɔka kurom hɔ esi da obi si da trem wo 2 years 3 years asa na no ho atɔ no yɛ yadeɛ bu anya da ko ne yɛdi tutu ahombɔne ma ne yɛ yo enti sɛ wo tiem na yadeɛ kranko wɔ so aba awurade fie ba sɛ nto aba gye aduro a sɛ yadeɛ no wɔ hɔ na sɛ ɛnkɔ na sɛ ofi sɛ abrase a ɛnkasa kɔ sa to aso bla na ba gye aduro na tu yadeɛ na se firi wɔ kraa obi yadeɛ bi wɔ kraa na yɛ akyi wadeɛ bi na wɔ sɛ wo yɛ kana yɛ kyerɛ na ade ka no ma yadeɛ ne de etutu efiri so ma akɔ saa yɛ bɛkyerɛ saa na akyi wadeɛ no wo bɛtɔw because yɛ de yɛ bi amanfo di adanse wo ba wo so mbehu doctor wo ba bi wɔ kraa mse mo ntwa no matumu tuna me kɔkwai me kɔ gu so akɔte aduro aba fresh one ɛsɛ person na ɛsɛ deɛ awreho yɛ aka yɛ because yɛ sɔre yɛ sɛ yɛ afi asase akwa afi asase nkenya ni o because yɛ asase na bu ne mu ɛna awia no asɔ na gya asɔ na ɛhye no ma nyinaa yɛ wi asɛ wɔ afi asase ɛnka bosumi na mu de oduro susu obere no bonsa asase na afi na asase nkan ne wo bonsa nsuo totɔ na bibia yɛ foforo nkwan sɛ si afi foforo sɛ na ye koje no ma afi na bu no mu awia eno ma nyina me se me no ma nyina ahye o madua na ehye because ma ha ba so na me didie me twop ma ni nyina ahye papa wo ba bedu wo so wo kona ni nyina ahye na so nyango pa da ro ma nti na odi nsu asu atoto ho no nsu ho di aya ni tete ba na akɔ ba nkwa ye kakra wa na enwura na ba yu kaka so ma enya bi tete nyango pa odi me se ni trim po na so ndi be si bia nti we bibi o ye ma na ono ano na wa anya ma ono wa ye ma ye nipa nti no bo bibi na de brɛ sɛ yɛn tutu din nti sɛ ɔba awurade fie no yɛ kyerɛ wade anya bosomsɛm bosom ne bibia wɔkɔ yesu nkyɛ kɔsɛm ne yɛde ahyɛ me nsa na obi de bibi hyɛ wo nsa yɛ ɔde a sɛdeɛ mpɛ na mɛgya ma no sɛ matu kwam de awurade fie ɛba center ahyɛ wo nsa na meba no nka fama nipa so wowɔ ho nkɔsɛm ne yɛde adi mu nnoɔma ahyɛ me nsa nti nyankopɔn pa ɔde ɔtumi gye bi ma wo akwan bi ɔpɛ bi ɔbɛtumi agye bi ama wo nti wotie me ɛkyerɛ no yɛ special ɛkyerɛ nso deɛ discount wɔ hɔ woba hɔ a sɛ yɛafe ne kora buro nya adeɛ wɔ mu kyerɛ wo a wotie me deɛ mesɔre nyɛ da bia na ɛbɛka sɛ ɔyare asɛ woyare yɛkɔwura 31st wode abra awurade fie ɛba center obi kora frɛ 31st na wɔbɛba me nyinaa bɔ adie mu yɛde wɔyere bɛtwa ho akyia ne atwa gya atom ankyerɛ bia bɛsane sane ankyerɛ bia bɛhyehye obi akyekyere no obi da afie ase wobɛhu no ɔhyɛ prison ataadeɛ baa ne ho akɔka kyɛn sɛ ɔhyɛ prison ataadeɛ na obi ɔda prison no akora aduane wɔpɛ no aduane wɔpɛ no wɔdi deɛ wopɛ wonya wote wiase ne ho kyere no ne kɔdɔ bibi kora adi sɛ obɛnya sika de atɔ bie wokɔ ɔhyɛ prison ataadeɛ wokɔyɛ adwuma wie nso ane asa agye sika no afiri nsɛm wokɔda prison a wɔm kɔyɛ adwuma wɔda fɔ nsa agye sika no nyina afiri ɔmu nsɛm nti obi ɔwɔ wiase wɔyɛ adwuma wie a na satan no wohu mu wiase na ɔda prison ne agye ne nsɛm sika afiri ne nsɛm sika nyina wo nsɛm sika nyina wo nsɛm adeɛ brɛ bɛma ho akwankyerɛ na wayɛ ɔnsa no ho adwuma no 2025 deɛ sɛdeɛ asesa ban foforɔ ba no biribia bɛsesa ama yɛdi nkonim nti me se meyɛba bɛsɔre mede nɔmba no yɛbɛto dwa nɔmba no yɛ 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20
20 66 66 33 33. Me say Awurade fie ba center e chena ye trase den flock e kono 26 kra ba ye no bobo dem na 31st de o oni ba bia akona de omo nkwa asore no wo de oni ba bia bra Awurade fie ne ma wa kwankere de answer de obeba wo de chena ba wi a office oba wo ba ye ho chena ne a kire wo ye bi no atɔ de aba wontimi so be to bi ne de ama wo me si ye de dia betwa e be so ja atwa ho hia na nchichire bia no emu sane sane enkonua no be paapai good da bia me mo bi ye kosua kwankere bo hu say yes tumi ni ahode kosua nya dua nkwa ne de bo di french na so ma ne ye kosua ye nkwa entu obu a oni nkwa ma ne kasa kosua so be sa fra nkwa na ba ni ntu om timi di kosua ye obi nkwa firi wo no ye ka honhom sama ya memfa honhom toto honhom ade ho enti so wutiem na wo yade akora nkɔ yade bia tumi kan bra e kire trase honhom fam na mfam wo ba de ahinta bia wo twedua mpo nyankopɔ obeda na de a kire me sa de number na etudwa biom number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 Awurade fie ba center Dr. Mubia Finshapa so wa hawa mane de se kira wo ba ni se nkonu bia papa se de akora Krobea ka no Awurade di mu nti amen na wie nso Dr. Mejina Uteke FM adwuma yi ni mu mpanyimfo nyina nam na media seda emu odu enso de amawo kire se sabe dwuma ayedie yi se mon kan ye ho a yemu ha nanso se mo kan ye ho a ade nyina dibu aye ne wie ye yie nso mon kan ho aye nso de ne sare te e na wo nso wa ma ya ye dia dance amfere ye di wo ho dance a ya amfere kire se amanfo a ye direct wo mo ma wo no mo ba wo nkyɛn no wo no mo di feedback ye ene bre ye enti kire se wo Dr. Mankwa ye di wo adanse a ye mfere ti Nyankopɔn so nhira wo onto nim diem na ontutu anamon so nsie ya da se arofo Dr. Mankwa no ono ne panyini a oda Awurade fie Heba Center no se ye ye amene wo kasai akwanya no aba ma wo fre papa no se ye o na wo de ne nkasa de ada ne nkonua dawo so no e kire Nyankopɔn ya admo de ne nhia me de number na ma for the last time 0241 09 39 15 piao ena 0549 20 6633 mwafidi ene na ha na Fred Dr. Mankwa onne nkasa de onti ase no onkyire mu mfankyero tweme na me basisi ya apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pi ni menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye wo nwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomodin hia me yie esne bibia enti me manom pafia ha she woye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and ye won so woye Hepa Plus wife na abua no Hepa Plus mixer magie duro di pa Pavi Plus Mox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho our pharmacies na Heba shop etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden kra so ya. Mira. Yes my dear. Ene die. Kade wom bia kire me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Adaminim. De me sie wo an say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kanesisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na ukrai. Me ma Dawu 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawud fo ya na ye Dawud ointment. Wo mo na ye se nansan ya na wo complain waposo usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya utisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi
memene what be piazo free say require mu enuro mienu enye na ewo pharmacies any chemical shops do do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 0201681717 FDA age adwadie nkratuo yi atum Dr. Time daso minya wudenie we kikim abna na wo ya no fa here Medimafo Herbal Clinic asani nyina Medimafo Herbal Clinic Dr. Tam daso me ko ho a wonom hwehwe me mu eye me diagnosis no de be ya ka diagnosis eno bi ena ose me bra yare no bekokra enumpo ena hwim yare no etu afi me widie mu a me beko Central Market akoton me nioma yi o wasi be ma stroke no so eko hwe eho sei wo bi ntra wheelchair mu emia mfa no nko emo san fa ne yade emebiu apart from stroke yare a otumi sa ne ntem kra no awo so otelete se oba wo hia wo na Dr. Tam da so e behwe wo a charge ne kra wo nyi sika no age se nyinsan na bawie ansa na wagye ne sika enam so wagye ne hudie nti osanye penis enlargement wo ye bema na wo bema no so a wudru hono ma wo ma wodro 5 days na hyase pagya ne mu be pagya ne mu a kosi se wankasa sansa wo pe no na fe wagya dro no fa malaria hepatitis B na wasa diabetes hypertension prostate ani yare nkae no eye ne kokokra Medimafo Herbal Clinic Dr. Time daso owo abuakwa agogo Copas last stop wo yare afre na ko 0244 774282 and 0245 616336 Medimafo Herbal Clinic Udimafo no hwa obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye mre future life smart food bebo afeidie aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti irregularity sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabanu ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ya ba omayimu encrine woni Ghana Telecom University no your opposite Kumase wo ben sofolai alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban me mama ma sisi me pao na me papa nso usonu ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka be yen si yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa so sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic o ma bem papa abefu fidie free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema yemre wo mpam nyina wosa ho yare wo ya akuponcha sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduane mu ama wo ho to free sese yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokra de enkofo yi se akwesibuo so boso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo ha
bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no how bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban heye mi kohosie we di opogo penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi voter drill limited yi mi problem na solve odoi no kwasem pa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yeni enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprusuo aseswa ye wisi ene u bia book mu kra se wo kan ya wu ni ya Mr. Bra by Grace Eye Clinic mayen hwem fama wo abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo no blackboard ni so ye o ti fa ne bra by Grace mayen hwe nani fama no eni kosua no eho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim wo by Grace Medical Center ayaresabia wa bibia ni a yenkasa 0244976805 by Grace ewo Kumasi Bremai DVL Ninchepe Osekwadwo area wa ema review nipadua ne kanea ene yeni Sister Spices. Abra, what did dear feel dodo? Aden. Nansen. And so kwadua ne aye dabroso. Ninkwa ne na bomu. E so fama na pai. So fama na pass. Hey bra, asemna no waka no. Na the secret ne say. Hey T, Sister Macro kofa buy. Onwa na wakofa Sister Spices abegaso. Spices are hodwa Sister dia begaso. And no ne me hinta semio. Se wo fili apontia. What flavor? Fish in kwanya. Fish flavor. Sa kukonso na oberia. Chicken flavor. Na so pese wo stew so a. Stew flavor. So kondo beef wa. Beef flavor. Efe se wo pedudu etu aton. And one is obeko edum pampa so. PZ, Roman Hill, Swami Market, and a Bantama Market. And can so CMB. Ana Okanshi. Ubenya biwo. Friend 0243-535025. Ana 0279-140940. FDA aji ejwadi nkratwe yatum. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, aden, ena so biem. Ei, tam heba me hye ya me ka se yi ba akun, ane wayi me yensen. Bra, sanya tam heba me hya, esia gyemi ni me fiefo, enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me ka se me di wa dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enye enu nku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ena ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada no fo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo a 3-day malaria yi bi ansa. Se o petam heba misha enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Fre 0244417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ. FDA agi ejwadie nkratoa yi atum. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay. 102.9 OTEC Asem Beba Dabi no ena wasuguso a ena wiei utie na ena wi akro ya nso o heye live ena wiei sabre ya ye kasei Awurade fie Herbal Center traditional doctor amankwa ena yene no ekobo enkomo no nyankopon hyira mo Awurade fie Herbal Center mu adwumayefo nyina mo nepa ene mo adwuma pa sene mota yachi abedru sampempensuei Awurade nyankopon hyira mo na onka mo ho mo adwumayem na omamo nyinkyere ene nimdie mu do se beya da ne da mo betumi ede aboa adasa awiei ye beda abapa mo
emu adwumayɛfoɔ nyinaa nso ase na yɛasrɛ nyankopɔn ne nso nhyira ɛde ama mo ɛna wiei me ankasa me dɔfo me nuabaa ɛne madeɛ nyinaa Mabel Okran United States of America bruchman ni mu ɛna ɔwɔ ɛna wiei Mabel nyankopɔn nhyira wo ɔnka wo ho na ɔma wo nkwa ho san a Merry Christmas to you one wabedwafo nyinaa nso a mo nso mo ho na abapa mɔfo yi sɛ wo pɛsɛ udi dwa akwanya no aba ma wo sɛ ɛna wo bɛma wo nan abɔ to na wakɔ Google Play Store ana App Store ne so na wakɔ download the app no abapa mo na wo download the app wi a onua so wura mu a nneɔma a wohia nneɔma a wopɛ sɛ wotɔ aha na wobɛnya bi afiri abapa ma ɔkyerɛ sɛ yɛn na yɛwɔ nepa yɛn na yɛ nneɔma a yɛka no deɛ yɛka no ɛno ara na yɛyɔ abapa ma adeɛ bi a wopɛ sɛ wo download ana adeɛ bi a wopɛ sɛ wotɔ no deɛ wopɛ sɛ wotɔ no download yɛn app yi na to free ha kyerɛ sɛ yɛn na yɛwɔ ne papa no ɛde ma adasa onua a wotie me sɛ wo phone no ɛyɛ yam obɛgye number obɛfrɛ obɛka deɛ wopɛ na wo nso yɛabɔ ne boɔ de akyerɛw na watua ka na yɛde wadeɛ nso de abrɛw yɛwɔ abapa portable washing machine a ɛyɛ 399 Ghana cedis pɛ nneɔma a yɛuse wɔ yɛn fie mu yɛn kitchen yɛn gyade ntade a yɛhyɛ nneɔma a yɛde nnua yɛ ne nyinaa yɛtɔn bi ɛwɔ abapa mɔ ha ɛyɛ deɛ wobɛpɛ no ɛnoa na yɛde bɛbrɛw wate aseɛ yɛ number ɛyɛ 059 338 6133 ɛna 059 339 1848 wofrɛ saa ahoma wei a wo ne abapa mɔfoɔ bɛbɔ nkɔmmɔ no deɛ wonte aseɛ no wɔbɛkyerɛ mu nso na ɔde ama wo awia hyɛ ne nso sɛ hepa plus pavi plasmos anuanom bro nya yɛkɔdie yi nnura a yɛde die nie kyerɛ sɛ ɛyɛ nu papa a ɛboa ɛma nipadua no ɛgyina brane sɛ woyɛ ɔbaa woyɛ bɛrima na wotie me na wo nipadua no apɔmuden no bɛtumi asipie sika ɛde ama wo a kyɛ sɛ watutu wanamɔ wabɔ wura baabi ɛtɔn nnuro biara no akɔ akɔpɛ hepa plus pavi ɛna plasmos no bi na watotɔ na wodeɛ no nom na wo no nom a ɛbɛyɛ nipadua no mu nsɛnkyerɛne woyɛ obi a wobrɛ paa wo nsɛbuo mu nyɛ woyɛ obi a stroke yadeɛ de wato fam ɛsikyire yadeɛ teeteo emogya borosoɔ anaa wayɛ kɛse aboroso ɛyɛ typhoid anaa nipadua mu yaw sɛbi obi koraa wɔ hɔ a woni atenka koraa wɔ mpam obi nso wɔ hɔ a wayɛ mmerɛ paa wɔ mpam obi nso infections no ɛna ɛtete nipa korɔ onua ma well-being no enyina yie na sɛ egyina yie a de aka nyinaa nso ɛyɛ mfasoɔ na yɛ hepa plus pavi plasmos ɛna ɛboa wo ɛna wie yi ebenage herbal Dr. Ebenezer Ajeman wo ne wo CEO Mrs. Felicia Ajeman ɛne Ebenage mu adwumayɛfoɔ nyinaa no yɛsrɛ nyankopɔn ne nhyira Asem Beba Dabi nyankopɔn ɛnka mo ho yɛgyina otek mpanyimfoɔ anamu na yɛda Ebenage fo ase sɛ mo ne yɛsan afemu ne nyinaa nyankopɔn nhyira mo ɛna adɔfoɔ nso a yɛbɔ no ehu dawuro kyerɛ mo sɛ mo akɔtɔ ama yɛ mu nipadua mu adwuma no nyankopɔn nhyira mo paa hepa plus pavi plasmos no onua pebi tɔnom na wono nom nso a ɛbɛboa wo paa biribi nie na apɛ sɛ ɔfrɛ Dr. Ibena ne number ɛyɛ 0542 77 8572 ɛna 059 13 67 898 adɔfoɔ sɛ unya enuro ni bi na sɛ ono nomo a ɛbɛboa wo paa ɛna wie traditional Dr. Dawood ɔpanyini ona woda Dawood Herbal Hospital ano awie papa nyankopɔn nhyira wo paa ɔnto wo nkwanam na ontutu anamo enso mfansie adɔfoɔ Dawood Herbal Hospital nso ataa yɛkyi
afimu yi mu nyina ye sha afi ase besi na wie yei ono mo kan yen ho aboa yen afimu yi mu nyina ye di ni ho adanse adofo a mo nso mo akọ na makonya mo nkwa husan ene mo apomuden no yankopon tonko so ama mo apomuden no enkuta mo na no memene de be si twa mu oba de chia me na Asante afijase New Town SD Asafua ewo ho efre traditional Dr. Dawood na ono mo born abaso ono mo ma no enkunimdie fugu omo ma no victory fugu wow and omo ma no citation a free SD Asafo ni mo omo di hie bi obo fili gadochi wani gani owura no sebe no ye bafan oh my god otwi abobo ya Dr. Dawood advert na me ye no otwi abobo ya ewa Asante afijase asema amekan afijase fo a wo munim krache no wo New Town SD asore o munim no okwa adwuma bai dako moma mensuo nom wanoma wie watena se afi krache sore a wontumi nso waka fom ama wafa fom ama ne nan no nyina no sebe efon obi a wotumi koba enya bito aduane dio afei de waba be yade so a enti TikTok ena no omodene nam epem wama no ena asore no se wonom de abrantie na ne nam ahoto ama ena o ma so na sene ba Dr. Dawood ho ti obeduru ye no ena o ka na re ho semi se sebe doc wanimu ama bai masore fo kra na aye ne se ono mo boa me eka bi ebebe bia o mo betua o se sa na utwi abobo ya o se ai entu asore na som so o mo boa o se ai o se wo mehwew menye wo hwe obo na no memne dai e na krache no e call na ase wa sorry wa obi a hwiche mu na ni videos ana mehwe no odne nsam yenu si fom no okukuru ne ho atena hwiche ni mu a ne nsa no tumi wo so krache na sorry enti asore ne se ade a Dr. Dawood aye e de ama wo no mu nti no o mama ne nkunimdie fugu eno ano no asan ama no citation e de abona ba so se otumi ahwe wo no mu member no asem wei wo obi a wo afijase SD Asafo New Town mu a New Town afijase SD New Town busa no asem wei memendai eni si saudishie bi yare a menka bi mu mfanto aso je Dr. Dawood number na frɛ no na odishie a wo yade no omoa wate ne number ne ye 0244 88 6437 0244 88 6437 and 0201 681 717 papa ni wo mfidie be ma waye mre obema no eda fom a wo ye ne wie nye ya ebe peja oba wo pa wo awunya onso ebe pa ho ama wo ama otumi afafuro ni bi wate ejo so krapa edane en kane na metro fm ni wo mu no saa dan ni mu na Dr. Dawood wa odi ni dwuma one papa no nhia na papa no emoa wo adofo me tonfie sese ya maka kire wo achina eya me last day ewa afidie so for the year 2024 na obi nton na akokobede kwa saa fie meton ifie ya wuhui meton eye full complete building ya to fence or de afa ho animu no nso asase da animu ye fie ne wokwa ho pe me pa chaw meton eye 6 bedrooms ewo 1 master bedroom ewo wardrobe room ya toilet and bath shem ewo 2 other bedrooms a ebia one toilet and bath and a single room a eno no kitchen toilet and bath enso san shem na je say self contained eye kumase ebu akwachi ye atwumakofodua ewo kumase ye ya ena efie ewo se wani je ho se wo beto fie ya ebo ne da fom beto fa di bronya ate beto fa di bronya je sa number we say ya na frɛ for negotiation why 0241 198922 0241 19
8922 ɛna 0547 01 9763 ofrɛ saa homa wei a yɛbɛgye so yɛne wobɛkasa na deɛ wonte aseɛ ne yɛakyerɛm na ɛnɛ da yi awodadie mu nkyia ɛnkɔma wo happy birthday to you yɛfrɛ wo Mary Pokuya woyɛ hairdresser ɛwɔ Asankragua dodoɔ na nim sɛ yɛfrɛ wo Akuya Wale ana Akuya Wale ɛnɛ wia yi Akuya Wale wanya afeko ɛde aka omfie ho Olivia Jewa sɛ nnɛ ɔfa saa kwanya wei so na wasrɛ ɔdoma nkoma ne nhyira ɛne na ho bambɔ sɛ ɛnka wo happy birthday to you Mary Pokuya, God bless you. Afei Enoch Ejei ɛne udin ona woyɛ CEO Emma Enobek POP Works ɛnɛ day Enoch you are +1 wenya afeko ɛde aka omfie ho ɛnɛ yɛ wawoda yi wa wunua wode hye ne wade nyinaa abrewaba kofitwumasi sɛ ɔsrɛ Nyankopɔn ne nhyira na hoɔden ɛne ne nkwa hosan sɛ ɛnka wo happy birthday to you Enoch, God bless you. Afei awodadie mu nkyia nkɔma wo Mrs. Juliana Reko dodoɔ na anim sɛ yɛfrɛ wo Auntie Julie ɛnɛ day wanya afeko ɛde aka omfie ho na wa wukunu owura Reko ya wɔwɔ AP radio ɛne wo ma ɛne abusua ne nyinaa sɛ ɔba Julie ɔsrɛ Nyankopɔn ne nhyira ɔsrɛ ne nkwa ho san ɛne na ho bambɔ sɛ ɛnka wo Reko yere happy birthday to you. What? God bless you. Afei Sister Lizzie CEO Emma Lizzie's boutique ewo nrebehi oba pa Lizzie ene wanya afeko e de aka omfie ho na wi Mr. Reko se o wish you happy birthday osre nkwa ho san ene yeyo se enkoso na enka. God bless you. Arafo Merry Christmas ansa na yebe kono maame sapo ene ne ma ena na yene wo no mo bonkomo ene ma shada amanfo up slow pa. Yes, you gotta go to the bia edru sa bre wi ya eno kayo ema hu se the spirit of yen share esese sa ba bio me kai bra na esusa na nke dru bro nya se yi a unta ni mo any stew egg stew na yenta ni unta ni bayira pesie bro nya bayira no ye wo kwan na abraminta ne na na ma Pokuya afa so twitwa no twitwa na kese otumi hu se awata so kama ne ye de aye akatoa abomu wate ase sa abre no ye tutina pa na ye wie ni ache yaw fa na na je di akoma no kwadwo fasoro ha fa kwaku di akọ fe nu asoma si di akọ mrewa ne nkokora fa na na kwabna na ne di akọ ni ye cha ni se yaw se ye musa ye ho se sa de ni hu bio dabi nti ye hu bio a de obetumi aya abo obi no ye bo obi enti wo akwada na uko school na de ato ene se ebi ni fie maame ni bi suku a ukoto de bi a utumi abanden na onam ope condemn okwa akoton nya sa nso a okonante no akwa akope nsuo enioma be bi na wa wonam fonum bi ana ne wonom nam ana se emema binom ehia wa de na no onmo ka because yehu sisi wo kyerɛw de na no onmo ka kyerɛw Pacho mo se na de ntina se ne me fa boya menya sika obehwe me na msisa mati ba to bi se mpa ma ko ka kyerɛ ma papa bi ba ife obedidi matam se ade ntina obi se mpa ma ka kyerɛ ma ni krasi ni na sa papa na wase opɛ no so opɛ wo se wa hu se ahokyerɛ wo ho enti wo se twema no nanka omoa wo aha na wasi mi krasi ni pa da na ma me sa na me beda na me se ade ntina busa me sa
Initially, now see how you cross ni pana me aketwa. I catch her and say, "We a penny bonnet pa." Satan me no 4 years. Oh, so you penny bonnet pa no say hey, and you also ya crab bonnet. No, so thing bo be fear be did not them. See, I did say papa ne say about no say I go one or me and say you wouldn't. Sa papa no. Oh, by me and I say I go one or me and say you wouldn't or say I want na papa so say you so wouldn't and was seneschal. No, so say be pedio fiana me akaton and same dem titi bebre. Wow. But I would say my finance. If you remember master crown I'm nene ye juma crown. Nani nemu. But obey the day. I want you to share no I'm born the more upon a do 9 10 nya waka. Bedris or moto do best to say na dream to dey boss me go jano ni fee. Auto box the be no car say jikita boxer that chomba wuru ni na say your boxer. No sister and financial robin mam na me de ko to ni moto ni swama. Ti me na me tu say no say ato for me ko. Fa na me say asema akan ko nti me fa no say me mu ade na me say amemfa. No say abom me jaya adwuma na me say mam jaya me didi. Enso ni na me bo. Na me ni ani da so baby ya. But still now so it's okay say me ko jani fi am ka say me ko. If you what they want for months na moto so na adwo anko bi. Say drew say upon me na adwo 10 no 11 Messi kwan so na me nam last be private car bi ne fa. No bi sa me say me kwan ya na jusa blemisu. Ana jusa blemisu na me say me ko fi no say me ade me kwan na me say ko adwuma. Ko say na me chain baby ko no so. Na ade no mo ponta na me say nka master pese me born night because omo belodi ne ma de akọ tamale. Ti o pese me born night me say me mbonti. By this time na why dey upon na papa ni ko see mo ye junction ye station na me ma me mo be share me no mo ne me coffee oba there agra we a life lessons o pese obi sa akoda ni bibi de boa wo futua wo be peke afri asem ni mo a say yanto aso bisa no ba ko bi buksa ewra unse wonamfo no nyina wo boys bebre wo boys ne ade say de me nua busa we e de ntina ama wo de wa amfa bi because eno ne easy way a oba dru ni mpani mfie so a eboa no ada na wo de wa amfa bi de ntia no class 3 madam ka tell me say se be ma de ne ho kan wa obanyam enti ye kodru fie me bra ba ko ba fie o de no be kam si dabi me fa ho kam o de ho kam me madam say o de ho kan me amanyam na bra si fie jimi ne nkwase asem Ezina mo bese me pa me ko ka kire mama me. Ena side ni so amba mi tina mi suro say of course menyem ntino. Obenyem. Enu ntina ma wa amfa ba ma ni bi no se obeboa wo no. Wo wa ho kire mu nyina no. Wonu ampanimfo no mudi wanim no de ne de na ebi ye. Asem Beba Dabi. Is it wo to say me ensa? Me to so 4. Ampanimfo no de na ebi ye. Penipa no we SHS 9 years ni but onwa for sia aku school we polytechnic. Okay. Na dio honam no so we school wan to aso okusia adepa. We JSS no. Sisi we madam a on nkra. Dem di na chin so no so we school. Ona so sa anko school. But ono de wa wo. Na dio di ma chin so anko school. E we JHS. Agra ebefa why enti sene akwada bi tie wo saa yawa na o maame kan onamu ono nso maame nam bi mu te se de mo nso mo fa mu ya beduru saa bre obi daada no o maame ne wontena na menhwe wo ubetu saa nipa ne foso onye dai wo boa empene omo boa Emanim M1 kete mi ami nyaka mi di na chikano ne de odi ahokyereki boy ne de me do ba to adwumam dan ankosiaga o sending 50 cedi some farmer we are crana 50 cedi na just a 1 month time eya tunifo so mfamra ate next year manem famra na ha ene de enye no ntia o de next year manem famra ate
na bema no ono obehua ade kakra why na wiye oba ade chairman so bewuram yatiefo de yebeda masepa wokwa sonko kwa so kire se ye kan papa nso afre ye sese ya ye ne aye papa ne maame da fom ye ne aye papa na wasoma baakebe se baakebe mra besraye baakebe papa enti baakebe nso nam kwamu ba besraye they say wo ye adwuma wanya yi wo yi ha wo ye wo ye ne clinical ne na de woji ha okokesi mpreko enti de nyame tumi ye no ebi no ofa de apratetia sei no na odi esima poma jinabia enti enawie ebino no enti papa a very good afternoon to you United States of America ena udi udwuma yankopon shiraw enawie ya Bolivia Enterprise for monna modi future life smart foods no aba eye aduane a esa yade na ahodinuro ahyemuma tonjom ya se wunya bi na se udia wo yade no ebetiniti afiri so amwanyu ahoto muntie aduani vitamins any minerals maako aduonu miensa ene wom amino acids edun kono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina bi ewo sa aduani mu na de atienie se yade bi tetew na se wututu anamo eba ya Bolivia ya wo kyerɛkyerɛ yade ni mu a yebeboa na yamawo aduani bia mo akodi na yade no afiri wo so Brekumasi Sofo line alignment ye ne multi home no eni die animhwe ye number eye 0246 01 0150 ena 0242 87 8090 na 3p garlic mixture eno nso yadura piwak natural health for ne dia ba onua se wutie me na wo ye obi a obeda sori wo feel very weak wo dipaduane mu o pressure wo soro ya wo nko na wo tie o cholesterol wo soro wo immune system na ye mre wapone waposo ya wo yadodo to de bi kura no ahono onua padura wo benom nasra de tamwa agiu dipadua na boso no ebi pie free mu afiri na emoja tumi edi atrentwi wate sa wo ba misty heba kolinag dan heba eni baby eto no bia na aka sa op 3p garlic mixture ubenya bi freyen wo 0248 92 8824 ena 0201 000021 ewie yade beko hebal enso ya asoye ya asante beko dominance zongo frafra hini fie ho ena yade beko hebal edini dwuma na wie se wutie mi na wo obi a enkuda bia tu wa ya emu stroke yade de wato form esikyire yade bi na hawo wanya ulcer ana wa honhono se ne atie bia no brawate se koko brafo bi na abeji ni pedua na boso enia prostate mu hawo ana wanya dompemu problem etwe yade hawo wo de wo ba yade beko hebal wo beko dominance zongo frafra hini fie ho a ubenyu ahoto your number ni freyen don't give up freyen 0531 60 2710 0531 60 2710 we Volta Drill Limited ye Kumasi Krobea yamu ahojo da ban ene main station no ewo ati ase main office no wa ahojo da ban Volta Drill Limited ye tubo ho se wo pe woni a ebetumi atubo ho yie ede amawa eye Volta Drill for ma ye betu ye ne enimu adwuma no ye ne ye wanim difu a etumi tubo ho no ye na ye san wo enfidipa yedi tukwa asase na ya ase twinsu papa ede manipa wa man kwanchenfo ni bia betu a frɛ ye be ye blowing pump installation ayeye pump servicing problem a wanya wo bo ne ono ye be siesie de kama Volta Drill Limited your number eye 0244 29 9520 and 0266 43 2210 na Sister Spices eye 100% natural enuanom emane mema yema ye ho afinhia pa na yense ye ho se
afi de mumie ni natural spices eye de sister spices for the aba sisters foods omo na de sister mackerel e baaye ono mo na de sister spices aba ye wo gold flavor aponche de ye wo fish flavor ye wo akokɔ de chicken flavor stew de and ye wo beef flavor de wo pe no choose what you say the choice is yours choose enti baby a ton spices o kwa kasa wo persistence de ni bi wo ya ponche de a waji good flavor fish de wo ho chicken akokɔ de wo ho stew na waji akutu agum o beef na waji ade afra eye natural wonso wonton bi na wo pe bi atu aton wate se no na amanfo obusa wa wo ba kumase adum pampa so abenya bi atu akoton uko PZ Roman Hill so ame market Bantama market ebi wo ho kumase yankran uko CMB eni okanhye ebi wo ho ye number nso ni efre yen 0243 535025 ena 0279 140940 na Latus Enterprise ewo kumasi adum aseda house kwan so onua upe PVC pipes ope bent ope fittings ubenya bi wa ha ope Turkish doors paint chandelier light wall light electrical cables kitchen sink and taps tiles WCs normal bad pumping machine kurano ane papa no eye de Latus Enterprise ton ope bathroom nyoma bi te set telephone shower set complete shower bathtubs jacuzzi basin shower glass corner bathroom panel toilet roll holder water closet mirror any water heater Latus Enterprise ubenya ne papa ne wa ha edum aseda house kwan so ya wa ha freyen wo 0242616585 na Fit Homeopathic Clinic ya wa hinema kokoben ya Benjo Max Company no 18 junction ne so ya na physiotherapy akupuncha ne massage kwan so o ya wa wotie wo nipadua no nyina no ebekọ it will be a thing of the past ensu aye nom de ye die mfrema aye home nom ne sa ko mininis no edifi ba nipadua no mu na wunimu ntia brane detoxify wo body ne mfama wo stroke ede wato form entini ni mu emu twetwewo emrewo wo mpam asikyire yade ni ho hawo enemu yade hepatitis any ulcer no ni nyina beko yewo mfidie ene yewo animdifo wate ase freyen wo 0244583859 and 0275969414 obo akra fasima mi ya monitor tewna akra me fa ensemfua ahodo me ensa ewo asemi mu enyina so ne edi nkan eyese ewiase ayewe se nyankopon pese wo fa oso hira obi a emani ntwam obi wo ho a nyankopon ahira ne so wo se enam ne so ema obi enya enhira ana obi nya yedi na enso so obeka hye amanipa no ehyebre akadaka mu wa wote sa na nye tie beda owura kofijobo ase afi ne etoso mienu yenua ma no mo bi enhye ne nso se emema ema ne bi wo ho na usi awade kwa so na hu nse utiri nye wa awade mu aye atwa so menua ba ya menene di nkomo ye ne di nkomo sesi wo hwa wone mema ba miensa asenan na atena ba akukure ni wo ebo ano wafa first one amoa wo no asan ko fa second one amoa wo no asan ko fa third one amoa wo na asan ko fa biu wo bi wo ho utiri nye emema obehia mu nyina asese be yasem ene yi adwembone fo ne se wo mu de wo mu ne wo metena be ma betimi ni wo ba wo se menhwe nkwada no nkwada ne nam wiase saa se kotara wo ndi wo ba no hu ni saa ne edi nkan anya yie ne etoso mienu anya yie a mane nso hwa na chini wani se wona aka no wo behwe nkwada no ene nte se kane no ena wododo ne nkoba bia se obetimi ahwe wo mo no ene hia ndi enhya ne so saa afa bio osoro boa ne oboa no ho akwada ya wote anim ha ene ye ne di nkomo a o ma ame se won sere da ene adan ne su ansiri yi akwada ne susu ban so kan ho bi akwada 70 years obi ma ha oni 15 years no wo ye ndi we ngo ntime ngo form we ekuta akwada ya odete ye nchen hei be ma ben ne behu akwada we ya wonse ne pe na so no wasi na adwene pi se on fa nya memasem
entina me obi betena yanim ha na o se na me nye obi ma na hwe me na me ho kyere me na ma me konye me ya me ka kyere ne se ye nkwala adwen na emom enya ho kyere no a se ye ka obi a ne ho kyere no pa ebi ni sa awura ya ne wote ye nchen hei sa ababa wo fefe se no nam gatam na osisa na on nam site na doa nketenkete no na omo de sim ne nam ensuo gatam na omo de sisa na doa ne ayi se ne yekuta mo hama na doa nketenkete na doa nketenkete ndia o kan dia o se ne yekuta mo hama na ye de bo popular ayi a John Ross wom hwew na nkade ne ti abayewa we wa twe nika tietia bi na nketo ekuta ne nofo ekuta ne wa pompia enso ka sabre nko be wiewie sa mo akoni adu kana bra bobe pem ebe ye short ka fe obonsi wonya obi ya mfi ni biewu sabre na kana na ho kire no be ye kese na enso CP esi nkete se me bema me mfa bema nya me sorry sin enene awie ni sei okay senka adwen se so ba ye na owura kofidjo obi hu se anase kokoto hu se wa yakola bone wa ho miensa enan a enko bedi na nim de na ba be kye ano ya bi da enti e kosoro boa ne wo boa no no wo ya ba yo na osisu a boa wo ho na nyame boa wo emema enye opuma sibre pedase era the afa wani sui onso fasua nyansa ate emwa ye ni enim na de wanya no faye bibi se be ya e de asubri kan enso beba ate yankopon Israel o ma me we okay na wie enua ba abna Lucy ewo Amsterdam ono nso ache yinska se yemfa nchew ate nya okra yemfa nchew ma me da na sema no pato yankopon hye wa na mu no Israel bibia we is kan fi bera den hye ho ma no ye wa kuma so ade amen arofo ya da mu nyina ase se die bronya no na ye die no ye obronya ni mu sabre ya sorry Dr. Kashe ba no abetena se no di dabre mu nso aba abeto aso di ama ho bronya no na ye die no Dr. Time da sonso Yankopon hyira wo medima fo heba clinic adofo ni adehye ono mo bo adwuma pa wo ho Yankopon hyira Dr. Time da so yade bi etete wo no o de ba ebu akwa agogo a medima fo heba clinic papa no beboa wo hepatitis A, B and C stroke yade kidney mu ha umreyo wo mpem infections etete one mreyo wo mpem sichire yade ene wo nsabuo mu anya nyina no papa no the time beto yade ne so amawo emfa ho ne baabi a wakonante brebu akwa agogo ne emfa eduro no emfa nkan 0244774282 and 0245616336 eye number adofo yedamu nyina ase Dr. Cash Sapness with Jabrim Yankopon Israel.